Sani amogwaji wa mungani pa ubeye amamu mose. Nana uba, nana Akwasidae maye, nana uba mose. One family and coffee, one family and coffee, one family and to see you. One want to buy a way, there fire media. One want to buy a way, there fire media. One want to buy a way, there fire no day. One family and to see you, one family and coffee, one family and coffee, and one family and to see you. One want to buy a way, there fire media. I there fire media. One want to buy a way, there fire media. One family and to see you, one family and coffee, one family and coffee, and one family and to see you. One want to buy a way, there fire media. One want to buy a way, there fire no day. One want to buy a way, there fire no day. One family and to see you, one family and coffee, one family and coffee, and one family and to see you. One want to buy a way, there fire no day. Santio Canoa, Akanawa, Pepe, Pepe, Santio Canoa, I drive a canoa, Suma Quine, say, be a baby, Nana, Canoa, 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 Pepe, Pepe, Santio Canoa. Akanawa kumpepe pepe bekwasantio kanawa adwaba kanawa ya ayesu mangwaine se bibi wa baby na ye yeah kanawa ya kanawa ya kanawa kanawa ya kanawa kanawa kumpepe pepe bekwasantio kanawa Akanawa kumpepe pepe Santio Canoa, Ajaba Canoa, and I said, I said, Bibi wa baby, Nana, Akanawa kumpepe pepe Santio Canoa, Akanawa kumpepe pepe Santio Canoa, I drive a canoa, and I said to you, and I said to a baby, Santio Canoa, Akanawa kumpepe pepe Santio Canoa. And I'm quite ye, say, Bibi wa baby, Nana, Santio Canoa, Akanawa, Pepe, Pepe, Santio Canoa, I drive a canoa, and I am saving your baby. Oh, well, good, can't you let me watch you, who are there? Otherwise, I can't let me watch you, who are there? Who are there? Who are there? Debbie. Baby, I don't know, baby, oh, boy, good, can't you mammy, who are there? Yeah, the way I can't tell you what you want. Hello, 1 2. Hello, hello, hello. Hello, testing mic. Try 2. Hello, hello, hello.
Yada Tradium Ponyan Crompo Ase Basa Yedom Yamino Barubari Yamino Chenchen Kujem Kunyamino Yada Nasio Nanano Mujina Yada Mwasi Echijina Pa Ya Wumde Ejina Asantamai Echi Ya Sabre Asantamai Daso Etiasie Breno Edru Way a year Akwasidae a edikan won pinu ene aduenu enummo yes sir na no madaroma anidie oboni ahobrase kwanso na yatsena sede ya hyehye no amaye pepepe sabre kokofu ena adru ha no kokofu one ne mpanimfo ene natsena nkonwa na nanom omadru ha akotena se sabe na nanom hyehye ne pepepe yesre babia wo bia na watena se amaye na enka ye betimi a babia ya hye ede amankro ahodo no yentena so sa pepepe ani die kwan so sabe beyo na wontena se nwie na ye mmeka se pejawo mo ebasa ehadwene tina nanom madaroma menim sabe da ye no ye ne sa pepepe ye tena se enkrotuo said ye dia so de no asisi sa no sa na ye tena se premo atoa ne sa enti ye besre ani die kwan so obu kwan so ahobrase kwan so na ya tena se bebia ye wo bia efrise santene no etene eba eya ye ba behwa de no ye besre se ye nso ye bebemu ni atena se na ye nananom aba betena se ansa na krowura aba abetena se aninti eye anigye eye wosebo efrise ade eye anigida ede ema asanteman ye hie mu hanmo ye ba ni abesom emfiempino ene aduanu num de esom no ye fa no anibre ene anieden so ye som asom efise eno ene eko a ewo ho ye mfatuo nkoko ye mfasekan enkoko ye dia ne se ye beye ntakrapa ni ata yewrachi na waye kese asene se de ye nim nompo aninti abusua ye ntena se emrantie ne maba ye ntena se ni yensua bibi ni yenyabi ade akire ye ma ene ye nananom daache Akwasidae a edikan ene eye opepon bosome ne da tosu dunkro ade a edikan eni ye pamocho entene maye ahobrase kwan so enimo entene maye cameraman no ne agina yie se de beya yentwintwa nananoma nemo yesremo munyina yie maye enimo entene maye enko ne sa maye entwintwa na munyina mfiri ho yesremo entwintwa na mu bia mfiri kwam na santene no entene emrasa afei ena asante aguna obri konfo noche ono ankasa ni krom wofra aguna na wakwakwafo so na wakra saman medie mua ene nte sabre obri konfo noche kro wonna adru ha no obri konfo noche pia onana medase afei ena aguna adru ha no mo ane asante aya asante na asante aya omanya nefro obri konfo noche na dawo ma yakosa ne edi nkunimu a nefro obri konfo noche aninti asante adru ha ofa wadawo ma yani age aya Akwasidae na so ne esua de obri konfo de yem ka asante abakosem enyini mfiri mu ma ne nyeyie Debbie aninti edru se ya na aya desua sa na tie enti wofa obri konfo woni se asante mi nsu a meka se ye nyame no adwa senia ye na nanoma ka to ho no
asanteman ne kyekire mu no na hoɔden mu no na efiri obiri kɔmfo anɔte piao ɔno na hyɛ nananom bɔ sɛ ne atie bia mɛboa mo ama nkonidie ayɛ mo de a ampa yɛ nana sɛ tutu ɔkyekyere asanteman no ɔkyekyere asanteman no na obiri kɔmfo anɔte odi animu den ɛno nti ɛna nananom ɛde kuro a ɛyɛ agona ɛde ma obiri kɔmfo enti agona ɛyɛ kuro a okuta asanteman ahoɔden papa a yɛgya no baabi a ɛnyɛ yie nananom wɔn ɛdeɛ ɛyɛ kyiniiɛ fitaa na ɛnam sɛ nnɛ yɛnya nsi agona hene nti yɛnana ahema ɛna edi wɔn anim a wɔn de aba Akwasidae a edi kan ɛwɔ afi emu na kyerɛ sɛ minsuro a na kyerɛ sɛ ɛyɛ kyiniiɛ no ɛnyɛ ahosuo biara na wofa dabi agona deɛ fitaa ɔno firi hɔ a tepa hene ɛnam sɛ wɔn yɛ atanosofoɔ wɔn na ekuta sunsun mu akodeɛ nti wɔn ba yɛhyɛ wɔn so wɔn deɛ yɛ fitaa wɔn mpɛ fi wɔn bibia yɛ korɔgye ɛnyɛ nwanwa wiamo ase hene ɔnso wɔ ha wiamo ase hene ɔnso odi dɔm no emu den na yɛtwɛn ya no sampa aduru ha na wonim sɛ ɛyɛ agona man hema no yɛfrɛ no nana ɛkyampoma ntansa yiyadɔm ane saa na ɛteɛ wɔne nana agyapa ameyaw ɛyɛ bipua ɛhene wɔnom nyinaa ɛna ato santene abɛɛ sɛ wɔn na ɛhwɛ kyerɛ o sɛ agona man hene ane yɛ nananom wɔn ato santene a wɔn ba kakra obiara nim n'atena yam obiara duro apraman so a wɔn baabi a ɔkɔtena na wadaa n'ani ɛde ahwɛ hɔ fɛfɛɛfɛɛfɛɛfɛɛfɛ na ɛdɔm a ɛba ha no anɔɔden ɛdɔm a ɛba no anɔɔden nananom mo a monyɛ ahoboa no mo nkeka mo ho na mo mmra ntɛm wama ntɛm a wɔbɛwɛ no na nkonnwa koraa no nti adɔfo a mo nso mo aba a moyɛ bɛhwɛ adefoɔ no mo mma dwonum mo mfa kyire na mo mpɛ baabi ɛnyina sɛnea ɛbɛyɛ a ɛdɔm emu mfa soɔ pɛ baabi gyina akyire nananom ɛna atu atene a wɔn ba obiara ba na akonnwa di anim na wɔn ba fɛfɛɛfɛɛfɛɛfɛ nananom ɛna ɛba drɔbɔ nso hene ɛna ɔne ne mpanyinfoɔ ɔne ne mpanyinfoɔ natena nkonnwa wɔfa asante amammerɛ ne amanneɛ deɛ megye di sɛ sɛdeɛ ɛsi yɛ akɔnnɔ fa yi ɛne sɛdeɛ adeɛ akyi bi a yɛsua adeɛ ɛyɛ a mesua nkurɔfoɔ deɛ nso ka ho nanso asante ahennie asante amammerɛ asante amanneɛ ɛsɛ damufoɔ a anaa me na mehu ne saa adwoa yɛdeɛ no ɛyɛ soronko ɛnam sɛ ɔhene biara ɛtu sa ɔne ne dɔm ɛna ɛkɔ atontofoɔ ɛka no ho ɛnam sɛ yɛtu sa no yɛne yɛbɛsie nti yɛnam a ne yɛaboaboa yɛ ho saa na ɛteɛ na kyerɛ sɛ te sɛdeɛ nkurɔfoɔ bi ne nkuro bi yɛkasa wɔ hene a wɔno nko a no asante deɛ ɛte saa yɛdeɛ no te saa anaa dɔbɔ nso ɛna nso ɔkɔtena atra yi bɔkɔɔ hello nananom ɛba ɛyɛ na deɛ saa yɛ ne fɛ bie mu ɛyɛ mmaa ne mmaa mpanimfoɔ hello si ɛnɔma ne yɛ akɔnnɔ paa kyerɛ sɛ abusua no ɛbɛti mu a yɛ mmaa yɛne yɛrekɔ wode aba ɛno nti wontumi nkwati wɔ baa anaa wɔ baa pɛ ne mu sɛ nso wɔ hema ma ne nyɛ yie
I didn't say Yakwako to say Kokrobutie no. Usan Yaho Papa. Ye. Yanana on so eba. Hima a can home and omo eba. Omo ba money FFF. Sabre Aduato Hima. Aduato. Hima Aduato. And Hima and a Chamuno. So call Martina Yim Fefe. Omo Koya Tana Yim. Na Ebidia Tre, Omo Ba. And ne a domo ebahan, no ding pa a domo ebahano, a no ding. Na Afa ebia no bi etie ye wo fie anase wo pebia sha atia aye Opemsuo aye live bibia da mo live Opemsuo radio na wako Opemsuo radio ubenya social handles ni nyina MTN. Hello. Twitter, Instagram, Ningina Ubinya Elho. Sabre Diam Quantahima. Nana fear pre, my hene, also an ebal. Fear pre, my hene. Yo, Nana fear pre hene, or Brimpon Professor Che Amponsan. Oh no, and now we have Vice Chancellor at Ghana Communication Technology University. Shem, yo, Obrimpon Professor Shem Amponsan. Hello. So and a sampa hine eduha. Sampa waba, watina. Hello. Samla Jafla. Hello. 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 Try. Hello. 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 1, 2. Hello. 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 Na bosuo no bia gu so no bibi a woye bia enye yie enti so penhyira open kankro dia adeka ni ese oda ho adi e wo ha eno a ene egu so a ye som na obi wo ho a onte ade no ase binom akika se ya abosom sem na wudi ma enka se ya abosom yana no ene buo mu no ade ene yesom ade no wo mu mienu yesom awukude ene yesom akwasidae na ni nyina no nananom hyase ebom paye esra nkwa hosan yedie emanwoye ede ma oman no na eno ati wo mo atena se ama hoho a wo mo nso eba no aba betia wo eno a ne ye no enei eno nti ene ahoho mpanimfo bebre na beba na ya tinka se Ghana mampani His Excellency John Dramani Mahama also and there Obeba will be a bajibi. I was so oba na wabajibie na me ene nananom samanfota na chi na wotimi bu oman se make us tiobodom hene ewa ha tiobodom bachoni bi no Kumasi continue also onen mpanimfo omo eba bantoma ana amankwatia omo eba
Sabre to abodom hene. Nana Ajay Koko. Tachi free. Baye mine watena se dada. Afei na bantama adru ha. Yeah. Nananom etu tatai eba. Aha. Bantama hene Kumasi kontine ono so onendom abeduru ha. Anana ebetena se. Nananom ya mamo akwaba. Mo abani nyina ya mamo akwaba. Onso amomba no esenyan popon onye motata adanse hene nene mpanimfo omso ababeduru ha Adanse hene ene mpanimfo Peja kotre bonsra afri ye ana ababeduru ha na abeduru ha aha adanse Omunso oya santamai fekro kese pa emoduro ene adanse aha se yeka have kanyase se make us say emem kanyase go sumem kanyase danyase onene mpanimfo ne natena nkodwa wona matena sedida onene hema eda munyina mo se nana akosan yadom otosum yansa nana akosan yadom otosum yansa danyase hene onene mpanimfo omso abeduru ha na nano muduru ha no wayi asutre na yensan no fefe uduru ha no wayi asutre na yabodin fefe danyanse nano ya na twedi ampokwame na daroma obi ekwa mu mo be se biribi e kire crop ya sante kotokorene ene eya de edikan wasem transia enye yie ene wabeduru ha nana one mpanimfo nyina ya mama akwaba yegusua esre nananom ene nananom ahemanom sa yebema santene no aba ne abetena se na kwan mu atene ama yewura Kumase ni fa abetena se aha nana kwantakese onso abeduru ha nana ye mo akwaba mu ema nananom ahemfo Bibi ya mawamu na kwaba adibio kwanso ahabrasio kwanso esre se ebia wo hali hene nana kwaku kwam otosumienu onso onen mpanifo omo abeduru ha nana manfo hene sanso na offenso aduru ha offenso hene na adwamna kenten na wotoso mienu one ne hema ne natena nkonwa ene ne mpanifo omo aduru ha mamu nyina kwaba You, Elsafo Moti Opemsuo na Moshe Opemsuo ene de yama munyina kwaba na yama mo ade tochi ene amamre mo no asante mind ene ena wo free afefro no ase eno ti ene ya de edikan na asa de kan Akwasidae de edikan ewa afimpinu ene edenu enum offenso ena papa na yamamo ade touching biu sane mohu ewo mofoni mo kasa fidie so no nananom atenase ebinom so enam kwan so nananom bebre amai hene ahodo abrempon adehye ene feku ahodo no wonyina dodo na atenase ena ebinom so nam kwan so a woba na sade American abo amane no ene Akwasidae edikan ene de strong konkra esanse ene na ehira bi e wad ene dai mu no ene yeje na yane yasra ehira every twedi ampon eho
yasra ahoden enkwa hosane ene yedie ama asanteman ene emuni panyina enunti sade America kano nana matransie yi nana no pi ene mpanyifo pi ene ne yehwe omoni so meba na adei akoso minim se Ghana mampani nana Ghana mampani His Excellency John Dramani Mahama adea ene one na pamfo ene abemu mpanyifo omo eba na omo abesom ene dai mu eno achi wo hwa no musa ahwo a won so free amahodo so won so beba na wabesom enti manson kwanta mahema ena wadru hayi manson kwanta mahema ena wadru ha okono aha enti sede makano asante amahema ne amahene no dodo na ena woba ene dai dwumedie no oba do ho oba shana ni monyam ama bibia akoso kama mimi kwabena Martin ado ene dai me na medi dwumedie ho chame na ni America ene se afi ena do afi de na to 104.7 afi ena ode o social media no akoso na wawura Facebook mu dia we Opemsuo radio Facebook live na ne ekoso nyina no yama ozoso onyo ho efrimo ade anano ba ena woba enti otumfo so aduru hene ena ono so oduru ha no aha enti abrempono oba amanhene oba adehye no womo atenase amanhene dodo na ena atenase azesam no kasai kumawu manhene bema twenebo akodua watenase afi amoafo atenase ade agogo manhema ono so atenase sampa manhene atenase nsuta manhene ne nabrempon ele empanyifo nkaye eye ebi etise asante esama hene bema echampon sapon ono so atenase afei enti nananom ebei yebehwe na yane dodo na atwetwe enkomo meno ekasai eye benkum feko omo so atenase a omo se dwumade ebekoso se de maka no enche bia dwumade no ebefrase ni nyina ebefrase abra kotoko hene tumfo se to babi wasante ma nyina ewra ni oti krowre ne brawre ngoma so ono so oroba betra se ape na dwumade no efrase na enema akoye amayen nananom ebe de de eba no ebe he na ye no mu atwetwe enkomo na ozoso ohunu ne ekoso no ebi enunti koso a mo fide na Opemsuo 104.7 na edema ebe koso amaye nyina enunti sade maka no anyofo pi at eba emehu se Alan John Kojo Martin Alan Cash atena se dada one ne mpanyimfo atena se a omo ehwe se dwumadie no ebekoso kama enunti mehwe se Alan atena se Okay. Enti amanyafo no ase awoba mahunu kan
former energy minister ono so atena se dada one ne hokani omo atena se mechira yewura boache chiramaten ejako ade a watena se a ono so one kotoko hene oba bedi ade ama enema akoyie enti all right enti abresem yani alankash ebekasa abresem yani amanyafo na omo atena se no wonyina ebekasa na de omo ewo ka kire asanteman ene Ghana man no wo so watibi enti koso anane antena Opemsuo 104.7 na ne ekoso ne amane etwa go nyina no wo so ahunu bi na wasua mu ade na daache wo de abobra na nanom ahodo no ba na ogoso eba enya asanketo pra enti enche pra kotoko hene ebe baba na jumadi no efrase aha ya bedin ko ebre nana diawo ewa ha Asante Students Union National Vice President owa ha menene ba twe ko ba ko mienu na ya hwe ne ekoso enana memo akwa aba Opemsuo radio Opemsuo TV so ni meju so bru opombo ko de obo de daroma me pa memo ade toche ade ntwe wada roma enaye ade aidi kan ede na wo kan de wasoma edi kan ya opeso kan kire ehwefo ne atifo yo enyina nim se enaye Akwasidae na ya na ya ntan hu ni se ade edi kan no empempi no ade atwato no a efe no ade tie no ana ya tan hu ni se so enyina nim se afi atwa mu no enam ebrenti ewura ntimi antra se sei de santi o de to na santi man nyina nim na man hene na brempon se Akwasidae edi kan no obaye ne kese enti we no esa ya de kese e mu se ade atwato no ya na efe no ade kese na so se de we ni tibia ne sitie no ade kese prekope na nanom so aba ma na efe wo hwe na nanom afade a omode aba na e kire se asante e wo amamre ne amane na eno so na ma asante e danso na nanom aba hwe na nanom e wa chirichiri ene pinche eye baby ti se enkuranza yabekrom brekum tese baby bia na nanom nyina aba amana efe se de adu ne ye twa se ewura so beba enwa na ya nuguso a se ye twen se ewura beba ewura anya beduru pe afi na se bibia to atwa ewura ba yesu se obi amabiem ewura ba na se enwa na pem dase enti ene ya Akwasidae edi kan yi ede na ya na wom omo besom ya na ede na wom eduru Akwasidae mega se som no ye befa no mienu de edi kan anopa no na nanom ekogunsa ebom paye de ma asanteman ne Ghana man esra nkoso ene nhira na efa etoso mienu no enso so na nanom trase ema ade hye nyina ba bechia eye ahoho o wa chichi ni pinche omunya ma bechia sabre ya ye gira ha yi na nanom nyina ba betrase ye twese ewura beba ye tu ani ahoho bebrebe wa ha sei eye Ghana man pani so enche ono so beba sabre de na nanom trase ama ahoho ani ade hye nyina ba bechia enti enne de ani gida kra ehwa eye ani gida Akwasidae din kan den na ezese ema obia na adwen se ode ne ho beba ba gimu bia na so o ba bedi bie de ne wo mu a eho behia se wote yenka ezese oba na ode ho benum bie enne ne ye enhirada Akwasidae di kan o se obi bibia obi a wote yenka bia no pinchen ha sei no ba ebe di nhira e wo nananom nchen dia na efe so won se kotoko hina trase na so akobo mu ase e nhira nko a ene ne de nti we nananom afade a e sika won wa efita so efita ene ye da ye mfa tuntum ni kokko ma ha dru ada a ye mfa tuntum ni kokko ma ene ne ye nhira asante ye so ye die nie amame ne amane de ontimi nyi mfiri bibia mu ma ne nye so emfa ho ne esom a wo mu
we so ya asante ya mamre sese ye somu ye ni kwase toto na se tena wa obi o ha bia no benya nhira e de akofie kotoko hene be hira obi a o ha bia to obi o ha bia de e nhira na adbeko nya de se o de no mi be kofie se open no mi so a wa kasa na abenya nya de se kotoko hene aba fo nhira no o de bibi e ka ho biom na mu de ope se bia no mi na apede na na de kofie ye wa ha ne de obi a de nhira no be kofie enti ena Akwasidae ne de e nhira nko a ene Akwasidae no nhira nko a yo enti sante hene wafa pampa so hene ena edru hayi edum pampa so otumfo wafa ena wabai nana wadaroma ena ya Akwasidae mamade tochi adenso yo eden awoka kire Opemsuo ya hwefo ne yatifo wadaroma madaroma moduma amaye so far no efe nwanwa esanse moduma dia mudie ne dibo asante ema sabi ye pagya bebe ye nimdie yesu ehunu akoduru ne ehunu sa asante so oba bibi mamu ha nyina asante ahini efe na Opemsuo nso aboa ma asante ahini na du akire yedamase monkwaso nya ne sa maye so meda se eti nananom eba yi ade a ye bekoso ne ahwese ye no be twen koma e wo Opemsuo TV Opemsuo radio nana okay nana wadaroma ye mo ade touching na yo nana bene ne kasei nana jase hene anyina si jase hene woni o nana ana ura eneba ede na mo ka kire asanteman ya ka kire asanteman ne se ye ni so ni a otumfo ye bia ati ye ni ewura ena na anyina na no poko at the first one ne dom ai friend na sefiem enyina ya ade odo be bottom ya sum ye ewura amana ye fe ti abaya woni bia anim ye ewura nana me da ase so me da ase pa enti hene ene na panyimfo ena omo abaya ene omo ekasa yeyi ye bekoso ana ye ne nananom ahodo akasa ayade a otumfo yoko hene ena ono so okwa atnase no dwumande no sede maka no ayade a enche bia otumfo ebetena se pe na yahye dwumade no ase kama na ade no enema ekoso kama ama obibia enti egoso ayahwe sede eka no aha obeduru ha ade bambofo ewo ha omo hesa bibia ebekoso toti na basa bia ensia wo ha elunti ewom se dom ewo ha de nenso so enya de a ehu bia ewom ahopi abrofo enenamo ene ade a omo eba behe nia ekoso aha ma ye nya ho ni bia ye ne omo ebe kasa na baby I will free eba. Can I you sir? Yes, what's your name? Alfred. Alfred, which country from? Switzerland. Switzerland. Why are you here today? Oh, we're just on a tour through and it's a nice festival, very interesting for us. So far what have you observed and what's your impression so far? Pardon? What is your impression so far from what you have observed? A lot of people, a lot of happy people, and very nice dresses, very interesting customs, habits, traditions. Your final message to the people out there. I hope you can celebrate this every, what is it, 5 weeks, 6 weeks, or something like this. Yeah. Thank you, sir. Okay, enti was there from Alfred of Switzerland and by and adena ho eba beje ade djubede emoyi ebeko ne woni a ewa ha no ebi enso atwetwe enkomo na
Yeah, baby, free eba they would as so ha. Mami misano as asante Akwasidae na ukuda no mpempi eta ho abrofo pi ewom eden na ma abrofo efiri omo amanso ekru kraso oba behwe Akwasidae ne ukuda yo me da se ene ade kase ya ekoso yi enya de se kotoko hene ana obi bia twere kata akoma broni bi se asante shefa se asante adene asante efitete broni kokko woni asante akunni sama asante adi asante abakosem anunti omampani bia firi ni kuro mu na obedru Ghana ase a wa makotokofia a okoni nchi a enye obi na eche se sante ne ti ase nti kwana kwachia no ono wanga so banyina no wonim dada enti nyama ma se abrofo no doso ase abrofo na papa omunnim asante sam omunnim abakosem asante ayato anunti omumba abehwe abakosem e wa ha ana asa be afashe anunti omundi bo ba akukun ni ma mienu omu ko museum akọ hwe hono omu frope no mu se ba hwe de ebe koso ase nta sante sam de abrofo nim dada. Okay, eti sade ya kanana nomba na ba enti ene nana obi tosumienu oba no nana nana bobi ansa bonyure hene ena oba yehunu yi asante bonyure ke papa ena Joso mahima nana ya asante otosumienu ono so ena edru hayi nana memo wade atochemu yedamase se ene momba me de ade ya me ehamo enti nyire ma ya Joso mahima ena ono so wadru ha one ne dom eba abedi ade no ye guso ewo ha aha nana asa ene nana no afade no ahwafa no eya broso edenti na ma no eba sa asa na ya danso ye tie ne se o hwe afade wa na kente nko ana entuma a owiase nyina nso so no de edimu pa kente ayamra kura na yefa entuma go so kente de ayade a emodu etina no so afom wa na yefe uze tuntum kokko ana ma afom ye pa kente ne de yon be yon bia no efe enti enya won wase na nanu ho fe ade adi sa ya guswa ewo menhia kotokofie ade ayedi kan enedai ewo afe mpino ne ade nunum ya kwaso am ya hwefo ene yetiefo nyina kwaba na ya mamo ade toche na moje yenso ade ntoyie nana enyeso no ni nkyeremu bi wo ho ana yema ya chi ade toche ni ajeso ade ntoyie eno no ekire sen anze ade no de bia meka se enipa do na ata aka ne se dabone enye sa ne tie dabone ye eda ya bone de ato eda ya bone de ato no enye dabone enu ti ade nzu duru a enhira nko na bafie enti aka se ade toche a se ade entoye ana se ade entoye enhira ne bakro no o je di ama ne ho sa ne tie enti enkyeremu ewo mu no ya chia ade toche na waje so ade entoye na cha se o pre yedie o pre asondwe o pre nkoso eno ena ya prenemum enye dabone sede enipa do na ehuno no na wadaroma nema bi atise no kane no na Christopher bebre ehunu se ya abosonsom ne ho nema ene edaso tisa ananya sa na omo adwene yo sede no madwene yo no enye sa na se ene no metima ka se nkakra enipa ni bi adwen esesa ohunu se asante amani amane na nya abosonsam ena de ya ye wasie asofo bebrebe na ba besom asofo bebre yenu anum nkramofo wa ha eye Christopher asofo omo wa ha sei enu nti enya abosonsam so ka twa konkuru ni ye pa obo se amamani amane nko na Bible mu Yakopon na boye no oman amamani amane uyi free mu a enye ye enu nti esumbia wo mbia no wa mamra ne de mento ntwene enya abosomsam sana meka ase nananom eba nananom ego so a oba
Yo, 80 Otumfo Asampo Hene. Ena Edru Ha Wabay. Otumfo Asampo Hene. Ena Wabano. Yaunia Odi Unanim. Washisho Home Fita. Ena Waba. 80 Yema Nananum Yina Kwaba. Yego so Emma Nananum Yina. Live on Radio Opemsuo TV. Yabeko so ane Nananum Ajetwen kom. Na dia omo ewoka. Omo so ede ato edwa ama obibia ehono bi. Nana dia wo eda so idea yabeto nkoma som. Enti ene yenim se abemu mpanyimfo dodo na eba. Yenim se Ghana mampani John Dramani Mahama ababio woba sada medical kano amanyafo bebre aba asante adehye ewo ha honorable Boachi Ajakon kane energy minister owo ha honorable Alankoje Chiramaten kane trade and industry minister owo ha bema Kenya se hene ba Kenya se hene enadru hai Kenya se hene bema Fredu Ajemai ewo ha bema enadai Opemsuo yama de touching yo enti yabase bema na yabokoko enti ontimi ene enkita ho ne maame eda fom enu nti yabatwa osom no so sade na meka no de atene se amanyafo dodo na ena ode oni monyam eba beta ena dai dwumadie no na monso ade kama wani a wakra efri amanane aba bedru ha ma yane bilum ebe koso che enkombo menua ewo ni mfo wa ha ena kofi na nadi awo enso wa ha yebe to so ni atwen komo ni mfo mo akwaba me mo de touching adento ye ma kotoko hene adonte ye ma Opemsuo radio adento ye ema menu mienu nyina Mr. Chamaten na apomba ko de nyame adom nananom sante hene bambo nti ya ho ya pa menua ena ya besom ada edikan o sembe na wo kan kire ya hwefo minim se ena ye ada kane every mu sumdue ne bambo antemai ya se onyankopon asante akoso ayekese ewo yewura Opemsuo mekase kuntu kantan ne nsam na ne amanyina yeye enne ewo mu se dwumadie nu hyedan frase na so kana kam wo hwe afade wo hwe fra yentade omanfo animu eye se ne nko a mediri se 25 years ayedi ye afi atwa mu na ye de bewura afi mu no emu ani gie ho sunsanso na eda di enne ade kan eye Akwasidae edikan Mr. Chamaten timi se eye pa minim se ye fa ti yabekoso na ya ne omanfo atwetwe nkomo yabekoso ene nananom atwetwe enkomo ewo dwumadi yase yewo mechia kotokofie biakesia ye bodwa kesia pa ewo ha bra no bia no na yenuanom sampafo wo ha enche ana kwaja flan otosumienu na sampaman hene obaye ne buafo soronko ewo menchen ye friend owura abu mahama yama wada toche mejo so mera ya da se ena sampafo edomodu ha pa yes ene yenim no yewura ede sampa ehye nana samajafla ensa traditional council nyina eta na chi ti nana eba baby a eso wode dom a eta na chi no ediba ede sampa trankonwa nyina eta nana samajafla chi a o maba be pie wa ha ye ne yewura eba be di ada edikan ewo afinu mo
o assemble na be ka kire sampa man nyina afi so ye rotumfo betwa dwira enti otumfo dwira twa obetwa no ade a edikan eye nimu enti assemble na be ka adiafa o yeah me da obi biara se na ne me ka kire obi biara ne se ne ye nim no amamre ne amanne afie ene asanteman ope bibi ehunu na pe abakosem atia baby ese wo ko na besua eye asanteman enti ne ye ka kire obi biara wo sampa ne se abutre ene ye mfanye bibia ye wura asampa ye ne de abutre ne asondwe na ode ye na nuoma nyina to obi anka na komanto ne yam na ye ni nhihye ye achi ye mfa mra enye adwuma ne ye nim se nuoma pa ewo kwan mu a ye wura ebenam ne so ama na ba bepie sampa ye kwan ne nuoma ye nya nyina no menim se ye wura kasa mu a bibia be ye ewo sampa e de amaye enti ye sro bibiara ye mfa abutre ene asondwe ne ye mfa ntra sampa Yada si ore Abu Mahama woye boafo ematoli sangbajafla ya otosu mienu na sampa mahene Mr. Chamatin nyame nimini eye pa okay enti ne ye ka nananom a omo atena se yamfo mahene nana sandu ba otosu one ne dom abetena se sene maka no sade wo ka ye no sampa mahene ono so ne dom abetena se enei bema oni ni dom abetna se esuminya enso ni dom aba abetna se na ye hwese na nanom akai omo so omo bai ye ni omo ebe atwenkomo na ye hono Obogu mahene ono so afie ura obedi akonya wonya afekra obogu mahene wa ha metumi akasa afe asha Akwasidae edikan obogu mahene ababi eno no enti obogu mahene e wa ha wo ye soja nipa Tapa. Mahene. Me amepa. Tapa hene oba ejobo kese bia. Eya na ban ye ene dikan. Tapa bos ane dikan. Wo asante ya bosum akese ni mu baako. Ono wo mamma na wo maba na wo hye nso. Enti tapa mahene ena aba no. Atwene wampem otosumienu nana adusai atwene wampem a otosumienu ne bibia ye fita afade no eno no eno no enchemu bi o ha na aya tapa banie ana di tapa hina ni mu no oh banie bosomfo eno no bibia ye fita aya obosom kase a sante hina akasa dia ana tapa hene ohwasoma no tapa mane anu ti enye ono nko agona nso ka ho omu de bibia emfa ho ne ade a wo ye oba efita nko a efita ne chini efita ne tuma no fita bibia ho no bia efita tapa mane na mind da fo akonya he mind da fo akonya ne na kwa me ewua ene ko ni nsuma nkyire ya tapa mahene bedi akonya ono no abra ewura kotokwa hene bedi akonya no ye ka ensemu ana ede pa na mansu ni mu oden emfie dunum ana woche tapa akonya ho manso ana kotokwa hene Opemsuo se tuwa bebi onyame kese obu asem no enti abra otumfo obu asem no asem wa tapa mabunu ka ye ne se de tapa man pe ene na nadu atwene wampem wono so tia akonya so no afie twa mu no ena wonya emfie aduonunum 25 years e wa akonya so okay yema nana tapa man hene akwaba yema nana no ma abegyina akwaba na yakoso ama wo ade toche na yasre tweda poishira said de na yeba bagi hira no oma no emu ya so oma no mu asanteman so na afi yedie prampramia ene nkoso emra enti ade a
nananom ewa ha Otumfo achiame hene ne chiame achiame hene achiame pani ankasa wa ife nana jei adento yema Opemsuo adento yema Otumfo achiame hene adensa komra bio Akwasidae di kan nie osantahin achechere chiame abonichi do abeka kire ye kan say Appreciation. I did the kind of appreciation. It's one on another. Hey, you know, ma. I don't want to chase two for. I'm a man. I'm not a fish japa. The other way, I had that 20 in an this other way. Very appreciation, ma. I feel smart. Opibia, I'm out here about here. They touch it. I'm out here. I've been poor. I have my four. Near the cook. You know, I'm going to for. Sorry. I there. Appreciation we so ni Akwasidae di kan e wo santehini dwura obetwa na fimu anim wada 33 ya kan say ana mi ka kan say we ni fe appreciation mo e ba besumu ankunu mu no abayira ba no ye sa se dwura ni twa to we no na sabi na na bia na oba chotufo no asatufo ntem sira na fi no akoyi a wotmanya ankwani ahoden esimi ya twajura no to we appreciation ya baba titi ade a ye fe appreciation ma to no obi won fe ne no oyina be chesante hene wo sira no na fi no bibia amaye e wa fi mu Akwasidae ba Akwasidae ko Akwasidae wei ensonsunu ye ben na wo ene Akwasidae ahodo no entem Akwasidae nyina ye di mu mienu ade sebi edikan ana me dika we appreciation ade edikan ni e de twa to no no kase pa no na kakase pie ye edikan ene de twa to nyina to de e we ade a ewu hia baba ko to bia yine to bia on sia na de mamoye na afie de enim no bia kama ya fume de asume de ya ade ewu hia baba ntina be hu se ne ya bo jatada ahine na nom na ma paye yi no e ba ye sante ni omo nyina be ji Otumfo sante hine na se to be enu sam sira e na dum no tum de twafe no ya da se Otumfo amehine na nansuasi poku na chiame pani na ajei ane na kase ya da se ye sira nyame pam da se baba Mr. Chamaten enkranza hine so adu enkranza man hine na me ka wo se amanyofo ahodo ena so de wonu onyam abeta dwede na chi medical bo amania se honorable Alanchematin movement for change Alanchematin obetna se kane so afo do he ahode ne so former energy minister Honorable Alan Honorable Chamatin Ejako Honorable Atnase Afi Honorable Muntaka Mubarak Aswanse Mrashebejani Honorable Atnase and they say Roman for Koyobosu one name penny for almost so Abatnase Omobaboa Amadumadi no to me akoso erunti yaguswa menshia ahemfie yane nananom di adai dewo amanyofo no eba omanpani beba na ansa nanom yahunu se Alanka Shaba yahunu se Chamatin Yakon former energy minister aba yahunu se Muntaka aba erin amanyofo no ba na woba edena echre omo etwaka ben omo so ede omo ne san de tell say amanyofo betima dum duma na ko nka ho a omo ya enye ena ye kan odi kan bo biti say Alankas ni din ampawaba onde nyina enim say ade bia no otaba ena mampani fofora obetena dwaso ncheye enya nim say feel bra obetena dwaso no ene ne de di kan a wode ba kotoko fiem na ena so ya ade enti ba wo ba no de obetewura ho ene ewura aba bedi ade afensu ya tete say nkomo bi wo no ma oni ewura
ebedi no wodem efa eye basabasa e koso e oboko ni nyina no empanifo ka asem bi se onya obeye ye ka chede waye bi pen kotoko hene ena waye bi pen ama asumdwe abadagbon anu ti se bibi se e koso oboko na wa me hu kotoko hene a empanifo hu ni se omwanga ya enya de se beto wie peye anu ti amanyefo ba omuri so mba efi se enema pi ena nam kotoko hene so a amanyefo atimi enya e de ama oman Ghana anu ti edi so mba yara se won so de sa chiremu ama enti se de ya de kan bo amane no ye ne empanyifo ahodo ebe koso atwetwe nkomo na ene adeka ni won so won dia ewom won chefa ewom no ode amayen na omo so abua amane dwumade no etumi akoso na nanom ato santene awoba ade awafede wafade no the Vice Chancellor of the Kwame Nkrumah University of Science and Technology, Professor Rita Akwasidae, and indeed the former Vice Chancellor of KNUST, Professor Opemsuo. Kotoko hene ebamu eneyi bibia twa dia wo ene Nkranza man hene aba wani ma wonso ne amakom hene enenam enchiremu be ne wom yo me da se enyina nim se enchai true son of the kingdom Nkranza man hene na number 4 the CEO bafo pim a otoso another na kwa me bafo obeso ayi kire sante hene enyina nim se Nkranza no mo wona so obenyina nchiri amakom anu ti se hu se one na amakom hene atu atire na so okotase a enya dia ehwanwa ni nua akasa no omunyina omunchi enya makom Nkranza ya sante prekope ewo nyina ye kotoko hene ndia kotoko hene na kokun ye eje won sa se nyina free tachima man no eye na na me ya hode man ba bafu pim a odi kan anu ti Nkranza ba enya dia ehwanwa wabare ndiem enti na Nkranza man hene one amakom hene ya mamunyina kwaba na yama wo ade toche na yasre se ade entoye emayen enti ogoso awosha Opemsuo TV YouTube osha Opemsuo Radio Facebook Live menshia ahifie na yadro no yegoso a ya de dwumade ebra wo no amamre nyina fikasiem ena yawei nanom ebei yebekoso na yadwetwe nkomo na wonso de owoka no wode abraye enti yema abusafo nyina kwaba yemo ade toche Mr. Chamate chiniya wahu a eba menchiriye miensa no nana riafe Sawansan nana apau riafe Sawansan heman hine ono so ana adru hayi nana Sawansan heman hine ono so adru ha echira wonu ye butubutu pa apata yase no ye hu se nipadom wo ha na so wokọ echira ho baby ti se bojawe pramano so a enipa egu a omu buwura mu no enya grokra ntie na de no Mr. Chamate ya hwe ye beji nsamu enya grokra eni ma ba tutu yi amayen se donko enya bo enche bia na kotoko hene ebetna se enche bia na kotoko hene ebetna se asana esomno ayasronko esomno ayasronko yenta hunu sei ade din kan no yenta hunu sei
then I'm about to say, Minim. Yawura Opemsuo na Kendi Hohom. Otumfo ni nkabomu. Otumfo ni mpunto dwene a wasesa ade asi atiame matiri so. Otumfo enipa a wakan yabom. Opemsuo se tuni atiame amamra ni amane a ontoto na se. Kotoko hina hinie ya esoko na nantoto so hine na nantoto so hine ahafu nyina ahafu original cancer no he chire entoto so hine ahafu na nanu mahimfo nyina wonu na da wo mo badwana no na nantoto so hine amai hine nyina entire o ya amai hine nyina ka chire yenti a o ya amai hine nyina ka chire ni se ya born na mine na ye mo bi nka ho biom ya mo bi nka ho biom ye mo bi nka ho biom ane order so di ne hene nya sanketwa enti toto so mai hene na na mo akwaba ene dwumadi no kama se ene mahunu ahafo ene bono ahefo no pa asa ahafo ene bono ahefo no o ma ba pa minta ho bebre sei Ada sana de ya sonko say I say enkeko efisa me kai say ebra kotoko hin ko ye won kranza bo na media phone ni bika asante hin ko ye wo bono dabi asante hin ko ye wo asante ahafo bono is ene bono ni nyina ya asante ho nyina kotoko hin sa no adwuma ho nyina na de wo mni say se kasa asante a asante nye kasa ba ko asante nye obi okatwi te eye oman a kasa hudo wom ebi katwi kasa ebi ka bono kasa ebi ka na fana ene kasa hudo enti se ahwe asante man na de aza tefo hu ni se enye asante region asam ne eka nemum eye asante region bono region afo region bono east empo eastern region ne fambi oko oti region ne fambi ni nyina aka asante man no nti asante de eyoman esopa ye asante wo ha sana Ghana man eba enti asante eyoman oman lo so eyoman kase enye manketu akra kasa odo pi wom ekotra asante mantam na amanyofo ede ye adwuma no eno no ekotra eno nti se omo wa ha enye bibia se omo mfiri omo nya hoho eno omo mfiri ama odo bia so nemom omo nyina ya asante ena ne oba ami ade adai eno nti emane nya obia nwanwa se onom nyina ewo ha omo aka nyina da so he omonim Hemai hene ena sawansan ena obano ono dia yenimsa eba asante asa wa kwadre mo papa enti oye nyina na daban no otie no oye nyina no otie daban enya sanketo akra enti Hemai hene nana apel sawansan ena obano eti ya guso a yesom menhia ahemfie eye ade adikan enedai ena ogoso a wo hwe no live on Facebook Opemsuo Radio, live on YouTube Opemsuo TV, ubeko www.opemsuo.com also ubetimi ehunu na wakenkan ni nyina bi ewo ho edomno bapa na so kama sa ene enya sanketwa Ajoa Yama, the Honorable MP
For Manchia South, lawyer Nana Ajay Bafo Award is the Honorable Member of Parliament for this particular constituency, the Manchia South constituency. Honorable, today we happen to be the first Akwasidae of the year. You are graciously welcome. And on behalf of Asanteman, I welcome you as well as being a member of Parliament for this great constituency. You came with a huge delegation, including the chairman of Manchester South, Chairman Richard Ajay Mensa Ofori Atta, aka Tom Tom. The vice chair, Seth Chumasi, and the second vice, Kingsley Bonsu Chike. From the United Kingdom, we welcome Nanahima Amonu Jamfua Deborah Asantefo Hine, our UK Ireland, and the founder of Insuraba, Chief Organizer UK and Ireland. Professor then so asante for etu kwan kwamna no wonye asante samo ho dey na ma danso den say won so asante sam every asante mem every Ghana mem enko UK enko US enko Japan China Switzerland baby asante obia no omo da so akram den na ehwe mo nkran yo me da se yo me say asante amamna de enfa ni agro se ofri akrako ba bi ti se Suriname kra na amamna de obada na di asante ni woni hwe kra no nya ne ntoma ba ko egu na dakam ya mamna de enfa ni agro asante ni fufu enfa ni agro ne ntoma fra enfa ni agro ne kotoko de enfa ni agro ye wura nso se uniform enu nti ba bi be ko bia eto kwa brochira UK ni US omudi ahene wo hopa apaka nyina mo obi apaka nyina eto da so mu si hene kwa na man so kwa timi ba ho e mebu kwa na e ba betwa ho yes enu ti asante de se obi ko ba bi na ne krom kasa na odi sie asante poa ne kwa mpoa asante on fara ma nsie obi timi sua dia e professor enso be ko na office twi no oka enu je se prof no onje o na so ye de no e de ya mfa nto ho ngofo bi de enu ti na obaga na ha ba bia se eye boko se eye wa se eye ga se eye Cape Coast se eye takrade obako ne ye ka twi ho no ya mamre no ya wo ya mamre na ma abofo nso ni abeje ho ama omuso ye bi nti ya mamre de da bi ya fancy kura ne da se ina bibi sa mi ade wo sa asante fort kwan e kwa ma hodo so lenso still wada sukra mamre mu o tutuntoma o sha chao o boduku o ye bibia bi era na bi sa e de na ma e sha on krai era no waka minim obia o de baka ho e sha on krai ne sai asante eji obi bia di asante ni ji ni bibia atum asante ni eji na nanu mu a abreso enyo manyina atu ana asante na ni mra de owo bia eso yama asante ya no na mamre na mani ase abra wotu kwan say watene die to se de na ye asante obi foforo amamre na mani asante wu say amamre ni amamre bia no wono ni na ye we praise the humility, the vulture of SS Bank.
Madam Amabawa, the CEO of Ghana Deposit Protection Corporation, Madam Pearl, the Swat Mensa. They are all special guests. For His Majesty Otumpo, Osei the second. The Queen's Yabekoso ashom nkran so wonkoso nkran wasante sammo ma wonto ntwene na ofanya adwuma sese ya meka say ye nuanu wo bia e wo America brochuma mu ba ko watra America for 40 years wo mo ba ene omo be ya tia me aye asantefo a omakotena ma no ne ebi mo okra watra brochire emfie aduoso ne akire obu okra ye kowo no ho afei ewe ne bra dikan a oba omu nyina ba omo baba soma tia me ene enti asantefo ye nipa bi a ye so ya mamre mu a ye so mu ye na ye toto ya mamre ne ya mane ase enti asanteni bi e kasa wo ketu no se otumfo na na ose kuro mu no ofiri what asantefo de enti yabekoso ahye ye nuanom nkran ye nuanom a wa ma no ne Sante samu no wanyere wo ho na won konkoden wanyere wo ho emfantete wo ma ne wo nananom na omo nkoso ankra omo asante samu menya brantie wono so ye esentroni te say ya na ofri sante yini ekuro a wo chechire ma na yere na odo ne ba atena konwa so na na odo ye twamu enkranza ana ofri bema ya mwakwa Mejo so mi wura ba. ya mo de tochen Mejo so. Bento ye ma ye. Ene we ni Akwasidae dikan wa ba bia na ana wota ba de. Me da se. In the meantime, we have former minister, government honorable. Ye wura de na so chen ni nyina. Metimi yesimi bu aka se. Ade no kra won na ne dia. He entered with dignity. The honorable member of parliament for Akwasidae constituency, Chief. Sante yini kuro enkranza what is it? Oh, boko. Amen. Nano aye no eye na de semba no enyina da kremu a enye se ebia aye ne ho te se enkranza kurofa bi ne bae nano na me ka se yankopon ne ye nananum aboye ho ban esi de na nkranza nyina ba manhia na so ye ko ye chiboni bi ansie we kire se kotoko here so etimi hwe wo yi na de aboni bi ansie o menua da se ye na ohima kono eye ya ma yanfo imanhema dakoa ono ana ekono menu asembe na obeka che nuanom nkranzafo a wo mo hwe ye nyina kranza nyina ne se sia The people new and to be say ye nyina ye du we welcome the MP4 Adasi Afrem ya sabe woni santeme wura ebepe efisa santeme wura na bakan na na kwa me bafo ye owura mu no efisa owura mu chamfo so na efe na akono a ye da amamre ne amane pa di ma hu sampa tie ni wura aba wo hwe sade ye Kobia ante kotoko otufo tembo kotoko Abraham tufo se to babio ene na chiame Martin yo they say kotoko ebe kame my teacher can thank you pomo na ne ekoso yi
Obanikasi me wa de touching me Joshua Blue Ntoyi yo wadaroma ene ya de kane ena ye no brama kese we so intense sa ebre twato aye bi ha da ben yo se o kano bi ye kane a eje se afinu mu no ene di kan ena bibi su twato a eje se afinu mu no ene ne twato enti ne aya Akwasidae twato ena yediye ena ya bewura foforo mu ohene ena ne ebe kese ene de ebe ketwa ndi we no ena di kan de enso ohene ya ba no nya kese ngopa kese ne twato ne mfanya kese wa ne kese ne twato so be kese ndi we na di kan ena o se enya kese ada nti na enya kese eni monyam baba eno na kire omampani yayin fufuro eya omampani dromama oba no sante hene ana adenu mu adedi kan mu no obecha ndi esa yakese eni ba na oba no oso dia ene aboso ena na ngoma so entiende jumedie mo osomye mo ede le wom ema wamo a omoba yo satia ne se e ka se ade na mo to ya Opemsuo Opemsuo so Opemsuo Abdul Safe ana mawusa nanano mato santre pepe ya womo eba samanka ene ya wono ehahan egum no nyina no eye nro a bokwan ade masasa ma odufo santene aprapra kwa ya se bebru se tumi bia tumi boni bi wa ha samanka tumi no na ode ama sikada aya kase ti ane wasofo ene dika se ya wa bro, what are my answer? Someone can you know? Yeah, and I win na say. Probably have something got to call me. You go say two, and then the dom, a chatina, over. As I'm to my Franca, and it kind of Opemsuo also up here. Have a year and Yama, I was so much. That's just have a group papa. enti prof na yeshe enne somimo de wom ema womo a omo eba se ya nananum ehome nti edinu kra no ho ase nti yakọ baabi nananum da no akọ ma womo bibia die na ya suanom na ya bompaye omo agina ya chia me abompaye no ebechia no na manfo ebechia no dia ene na atitrufo wo mu nyina ene ya dai kase no ye behu omo so omo ato santene eba ebechia yo ente ene da you know ede na omo ehwe ya wo se de chogu nyina ehwe se kotoko hene enche na wo ba na edoma edika yi kire de prof ohine etutena empempi na bremponkan na man hene edika betenase na ka ono ni jase ene na ehinkwa hene omo no dine nchen eba omo nso ba omo to santene bi ni nsuma nkwa hene ya ehu se na odi animu a ode ne nsomanka pra kwa mu boni bia wo kwa mu a entunyira na chi no
ena asomfo ye na brempon omo nso beto so te se de ye hui men prof menye wanu siye ye nuanu ma ye hwe santini mu no woni ya ekuta empaboa ahine ma no The Ashanti flag has 3 colors. Yellow, which represent our rich gold, reflected our wealth and prosperity. The black representing the spirit of our sisters and the enduring strength and resilience of our Ashanti people. The green symbolizes our forests, the fertile land of the kingdom, and the agricultural prosperity. He also reflects the kingdom nature. This flag was adopted of Meda Sebaba Prof. Mewisa Santri Biatua Eba Santri Eba Okwabrane Yesika Sese Jofita Adomabo Tano Konfo Osio Tano Konfo Wonoso Aduha Nana Kabibi Kakache Devini no say no tano ne yere awayiliti no wunyina wo bono east hono enkura potamo santene ena dia tina santene dia de no oni na santeman atena sese a le se ono so eba leja ono so ni niwura eba bebi ade enti nyanwanwa se ono so fita se edika hu tepano tepaba ne bosomfo ono fita agona so fita ana tano ono so fita enti enyanwanwa eyina enyim yewura oyimiti yewura bie bahu echem ne de na ite yewura honum pe bahu echem bini ana amamre ni amane akwaso pa dem de kaka no tano ne buase tanelo abetwafo na ero so yewura ngitakudo bahu ngitakuko asusmo wo munya asam ketwa susum say kam ngitakulo anama ho acham yewura dua obia sore jana na so kotokona pie yewura opia o de dom enyanwanwa say dom na nimu na chi ni fani benkum dom nyasam ketwa echem aboyo wa ho ban echem yewura nkwa na wochem nam santi oyi echem apim adi amane ba sabempani sa onfamo no ho ban yewura nkuto na ho echem yewura nkuto na ho echem agba no ban yewura ene de echem da yewura fa bakan nana mimma yetiefo ntese otufo nkwa na tena apakan kese mu apakan no yewu dia oro bebre nanso kotokwana apakan wofo no apakan kese na apakan no ejina bra ohene bafro no se ohene so na apakan obafro no ni din ayesronko ene ya odi adei apakan wofo no ye fa na apakan kese ebia na du fufuro bi wa ye de beka ho nanso ebia de fe ne ya pakankase wohini bia ni asase so a wotena apakankase mu ade se Opemsuo se nyame kase minia sabe penete uto na pakankase ete se ye ko entam a ohini bia wo ne ntam ne wo ntam de so pa no ene kotoko ne de no wona wontam kase
obia ni ho a on tam kese on nko a na won tam kese sa be na apakan so tie on to na apakan kese ena de oba ma na efe afade na efe ye papa e afade na efe ye hu atenefo me hu atenefo atene eno na yewura kania no ena ehwekwam e ma yewura etimi esanba atenefo nso so wa ha ozo na efe aya asante franka anu so edi ahim aya asante flag anu so edi ahim ye papa ewura ba ma na efe wa ba ma na efe obi o ha bia so aja na so kotokonyina beduru kotokonyina pie Fonton from eso etwagu e wona chi Fonton from eso etwagu e wona chi ewura ba ma na efe ye papa enaye ade kase enaye Akwasidae kase enaye ade kase ewura na wa ba ma na efe ewura ba ma na efe kotokonyine osante hine na ene wo hina fade no eyesika wo hwa na botre ene ntoma efra no a eyesika wo hwa eyesika kokko afade obetu ya eyesika bia yefufuo na afade eyesika kokko afade amrante ka bibi edi entia de atia se afia ya wuremu yi afibia no ye wuremu a eda ya ne dikan na ya Akwasidae no ye kase a ya na ko nanim na yetia ne se kotokohene adie bia opese ode ye ho ma amane ne amamre etimu na eye adwuma bia no otimi ede ye ne ho de toso biem ono sika ane jota ni nyina ya ne dia entino na hofade no emu de wope ene wofa ene adwabo bia soso ene afade a ofa eti ohunu se ene sika kokko wona ho a na ese efata se dia wo ye dwabo ya emu nimfo dia fo na ode na ohunu se kotoko hene prapa na so no na ne ho si no kokko na ese ya tosu ya si obetim na what sika no ya na ya no yeah aha mande ya ni amaka kwan so edin no sa na ya na yeta ebo no de bre ni abre bia no so wobodwa ya de ebe ya ne ho no nanom ho mu a omu na ehwe ama ehunu se afade wei enene obefa anase wei enene obefa ene tie pepepe nti so hunu se osantehene ete apakan mu na se wasiesie ne ho na sika kokko firi soro ebesi fomu a na ese efata eno nti na hunu se enei wote apakan kase mu na wasiesie de ho kokko na wasan ede sika kokko asan asiesie ne ho no na sa ene tie meda semrante ye besa ba se wo hwe nananu mu a atuwo dida won ko ho no a woni a atuwo dida won ko ho a se atuwo we nyina ya atu a kotoko hene dia kosapen opani ya migira ne nchen aye otumfo sisire kwabenafo hene otumfo sisire kwabenafo ne nchen ena migiran enti atuwo ni nyina ya atu a sante hene dia kosapen eno na egu emrante a sebia buru washa fita wode atuoi agugu won kon ho no nananom yesenya mepama mama da etoche yedika di ho komo pen etuo no din ene sedia tie nyina etuo no nyina woni din ene wodwuma hodo nso a ediye yadamo se minua emrante ahene ebesa emrante ahene na meka etuo no a emrante ofa se etuo na santine de kosa ya egu nananom ko ho no otumfo sire kwabenafo hene ana ogira mu no ne de no nananom de kosa yedika de ho komo pen e wa adoma ko asam dwumadie so etuo we ni dwumadie e wa ha ene sen medaste se ohunu se kotoko hene epie na sa etuo edi akira asante ekon a yekoye no
ai saa enetie etuo bia no ewo ne din ohene bia ne tuo a wode ekọ akọ enti se ohunu se ohene epie na chi hu se mema ne ekuratuo edidi akire a ekire asanteman etuo ahodo a yewo a nananom ede ekọ akọ no omo hu so omo ba saa no a se omo ye mema omo na hwe ekire se omo ye akofo eti se wo ye bema na wo ye wadwene se wo de wo ye wo ho bema na wo de aba eno ma wo susu hunu se asante owodom na asante wa akofo to atuo no a hu se eti kotoko hene chiri na saa atuo ne ya ahobambofo aha omo nyina ya ahobambofo brofo ye beka se omo no eye bodyguard se ohwe asante ya mane ne amamre na eye ko ane ade chechire ye enti obi bia omo se oye bibibia no oye kofo uhunu se afnafo na ekuta omo na omo no edi kotoko hene mu omo ba no omo no eye akofo ena ohunu nananom chidomfo a omo no edi akire na omo soso eye akofo ena atanefo na ohunu se omo no soso eye omo di ani na muso nkane ane ade tete no se ye kwa ko na se ye ba se ade asa omo ena so nkane a ana ye bekọ ko na se ye bekọ na adwubre mu soso a eye omo aso na san so nkane a enti nkene ni ye beka se asanteman electricity fo ene omo ekuta atane na ho atane ne saa no so no ya wo hemfo a omo nyina esan eda no eti so hu ni se atuo ni de akira atuo ni de akire no akira se wo mo na asi ban a omo ye mema se wo pie na wo wadwene se wo de eko na eba omo nso ede behia na atuo no ebra estemu no yabebubo atuo no ebia di na ya de akire ai kotoko hena nkasa ni tuo baako a eka ho a eno nso so ewo no mu a eno edi mu kese pa no ya frɛ no Japoma a etuo no so no eno abrebi okoyene tenase a ya de ba ebegyina nachi ana yewo osisire kwabenafo a eno nso so ewo ho eti sabre no so a ya be kyerɛ ni nyina na ya de ama asanteman ama omo hu eti ene de so ohunu se ya bodwa sa adwa na ya bo no eye kotokohene ene eye Akwasidae akase na Akwasidae no eye na nipa ne bi ente ase do nim se ya ka Akwasidae eye abosonsom ene ne yamba bi ne yaba abasom da bi se ya ka Akwasidae eda no ye da nananom esiesie won ho da pa na wode twen se Akwasidae da no a eno soso ya da kan no ebeba beto ye de hia ahoho ye de hia nananom ye de hia titire ene ani ntini ena esan soso ede mpuntuo ene animonyam eba omanimu ewo abonse bia wo nana bi wo hu na che ye opanimi bi wo kra watene din na soso hu se papa no woni ekura da enti efre ani ntini akokorodufo empanimfo ede ba omanimu ena esan ma wo mu soso a omo esan ebedi dwan soso no eda no so omo so dwadie ekosoro eti se me ka de a na de meka ne se Akwasidae ya de a eba edwadie epiem ema nananom a etonton niema kakra no ne ade nyina no ahodo a efiri akyekire ne bene omo nyina ba eme nyina be kan ho bom eye mpuntuo ne ya presan se ebinum ba omo be ye asanteman aye sika ahodo no ne ade nyina a ye beboa no a nananom eti samusi edi Akwasidae aya na sebe enye sede nkrofo bi eka no eno no enye sa na te na emom adan na ewo mu no aya na eno no ye nananom adaye so kase na adaye so ye nim se asante amane ya ne amamre mu no sa ohini bi ana ohima bi kra na wokọ akura nim se asante amane mu no wokọ akwa tibra akwa da no ye sori ya se ye kọ nananom adaye so de to so biem eno so eye se yenim se nananom ko ye no sebe wo mu akoye honhum a wo mu na ye de mpaibọ ne ade efa wo mu a onyankopon twedi ampo kwa me basari fi yi adom no wo bete ye ne enti ya na ye ko edem ekobọ mpaye enu anuane ede ma nananom ma nananom ye de ye mpaye efa nananom so ema nananom tie ye ampo ede nim na twapon so aye edi amaye eti amane ne amamre no so hunu se osantene eye bibisa sembe enya krofo bi no ena ye mom eye ade a nananom aye ade ato ofri tete a enei yesoso abeduru yeso a yesomu eti se Akwasidae nananom ada yeso ena nananom ema yekọ na yekọ ebo mpaye de kire nananom se sebe ya oman mu no na nya yare wo se ba ebi kura na de boni bi ba oman nim nananom bo mpaye emma saa ne
esi ano kwan de ɛbɛyɛ a yarebɔne bi anaa ɔhaw bi anaa ɛmɛtɔ yɛ soɔ eti sɛ ohunu nsɛm wɔ yɛ Amerika no a ne nyinaa wɔ Akwasidae anim yɛboa no a na yɛka ɛho asɛm ɛna afe no nso kɔ awieɛ no Akwasidae no epiem ɛna maako nkron afe no Akwasidae epiem nkron eti ɛyɛ saa na ɛte nti sɛ munu sɛ yɛdi Akwasidae na sɛ bi eburu sɛ bi ɛsɔn ɛnyɛ abosonsom ɛnyɛ sɛ deɛ nkurɔfoɔ bi ɛka no na mmom nananom adayɛ so ɛno ne yɛyɛ ayɛ yɛkɔ nananom adayɛ so yɛkɔ na sɛ bi nananom bi kra kɔ Akwasiada ebi kra kɔ Ukuada ebi kra kɔ Memene ebi kra kɔ Efiada enti saa kra no a ebi ɛkra ɛkɔɔyɛ no ɛno na nananom nim die mu wɔn ɛtena ase a wɔn mu ɛma yɛhunu sɛ ɛnɛ ɛyɛ ebi adase ɛyɛ Awukudɛ dase bru nimfo asɛm yɛ awo kan ɛma ɛtwe adwene ekosi so sɛ santehene wɔse wɔde ahɔhoɔ ɛna kyekyere ne man na baabi biara ni hɔ a ɛwɔ ɔman yi mu a wɔkɔ no asante no yɛwɔ gonjafoɔ hene yɛwɔ dagombafoɔ hene yɛwɔ mampurisifoɔ hene yɛwɔ frafrafoɔ hene yɛwɔ kwawufoɔ hene ɔman na yɛte mu no obiara ba mu a ɔsantehene gye ne fɛ so na wɔpɛ nipa a wɔda wɔn ano na wɔde wɔn ato ano na baabi a wɔte na wɔn atena yɛte hɔ yɛwɔ Anwona Mfante Newtown yɛwɔ Mfante Newtown soso wɔ hɔ Anwonafoɔ hene wɔ emu ɛntinɛyi adeɛ yɛ yɛdie wɔ hene biara a kɔtɔkɔhene na bɔɔ no a wɔde saa akonnwa ne maa no ɛnɛ saa ahemfo ne nyinaa wɔ ha ɛnum bi ɛna na wɔka sɛ Dagomba hene atutu ne nan ɛde aduru ha no eti asante deɛ ɛyɛ a na ebi se asante nkae deɛ ntima yɛ kata asante nkae te yɛn kae obɔne a wɔde ayɛ yɛn ɛna yɛn kae adeɛ bi a wɔde ayɛ yɛn na mmom deɛ yɛkae ɛyɛ papa ne nko a ɛne asete pa a aba bɛtena ɛno na asante kae na mmom yɛkasa asante nkae a wɔn kae obɔne me so me da ase Opemsuo se tunya mekase ne nananom ne wonom enti sese de ye ni hoho bia wa asantemamu woni ana ye hu so mo ya hoho wo mu nyina ya santehene ne nananom enti se Yahuda Gomba hene wa ha na se hu ne nananom so ka ho a na ya santehene nana Dagomba hene ene ne nananom ana aduru ha menua ɛyɛ sɛdeɛ woka no saa pɛpɛpɛ ɛna teɛ ɔsantehene obia yɛ ne nana ɔsantehene obia yɛ ne nana nananum adehye ɛna wɔn mu kro no sɛ yɛ wura Opemsuo sɛ tuo baabi kɔtɔkɔhene tenase a adehye bɛkyia kɔtɔkɔhene ɛma na dɛ ɛtɔte eti sɛnkyerɛ wɔwu no nyinaa ɛma ne mmarima ahoɔfɛfoɔ mafoɔ mu kamakama yi wɔn mu nyinaa no ɛyɛ nananum adehyefoɔ bini akaso saa na teɛ pɛpɛpɛ kɔtɔkɔhene wɔtena ase a ɛwɔ sɛ nananum ɛhemfo ɛbɛkɔ akɔkyea no wobɛhunu sɛ ɛyɛ chidomfoɔ bɛkyea ɔmo nso so a ɛyɛ benkum bɛkyea ɔmo a ɛyɛ nifa bɛkyea nananom adɔntenfoɔ bɛkyea ɔmo nyinaa bɛkyea ma sɛbe nananom henkwafoɔ ɔmo nso nyinaa bɛkyea ɛnkyea ne nyinaa ɔmo wie a ansa na ɛkyɛmfoɔ no nso so ɔmo a ɛbɔ chidom no ɔmo nso abɛkyea ne nyinaa kyerɛ kɔtɔkɔhene amanneɛ ne amammerɛ ne mmɛɛma a wɔwɔ ɛna ɛno nso pa ho a nananom adehyefoɔ ne nyinaa ɛbɛkɔ akɔkyea na ɔmo ama no adɛɛtɔkye ɛyɛ saa na ɛteɛ pɛpɛɛpɛ eti His Excellency John Dramani Mahama, together with some ministers and government officials. In the meantime, I recognize the presence of Dr. Peter Boama Otukono, Director of Interparty Relationship of the NDC, a true son of Asantema, this year of Jabin traditional area, Dr. Peter Boama Otukono. As I welcome Dr. Mrs. Mary Akwasidae.
It has been a colorful ceremony here at the Masha Palace. And I welcome another true son of the kingdom, the man who has said, the Lord has said, Mike, it doesn't mean you and capacity. CAP retired. Anytime you want to, Commander Uwa. Yo, Opemsuo TV, I am for. Yana nano mbako so jojo komo na oda room eburu mo ada touch. Adan koma twa fiesu. Bodi na da wo. Na na cha kokko aboajewa. Santi hima hobo hima chira patre. Ya minie, ohini ni ababa ko pe. Ena ni je na yamro so. Ya anaye Akwasidae di kan 2025. Eni ewura na esom. Hwema pampam de temu. Ya me ne ko ba mu, akwasom oba mu. Yes akwasom. Yo, what are we brew at there? Yadia de way you can wafimu. At the end of my way, yes, sonko at the canning. At the kind of man, yes, sonko say, Yatim Quam, Erada, my brother, 1 year in Kama. Why a party, I might him out for you now. Why be a my age? Where did you at the Cassia Pani, or near the afternoon, 1 year in a year? Yes, you are in a year. Yadase, papa, Yadase. Nana Abuaduani and no Akase. Mami wadaru mebru. Opemsuo TV suniano wa camera nimu ama ye pacho dini say. Midin de nana ya rekwa. Kenya se adontin. Wadaru ma hwe camera nimu maye. Na ya no twetwe nkomo kakra ye mo ade touching. Ade papa. Yo asembe na okache na Akwasidae di kan. And the American say ya wade oye asanteman ya bamla fe ene ya Akwasidae a edi kan afi 2025 wi mu eti na ye ade touch edi kan eti mu hu ya ha na asante esa wa ye kakra friend manyina ba nchen eti de mu hu ya ha na esa ade touch ne na asante bebum. Okay. Yada se papa yabeko so na yedi enkomo na second runner up. Oh hey. Ken West. Me pacho udin the same. Miss Lydia. Me pacho wo ye hwan introduce wo ma ye. Okay. I was a contestant for Miss Conservation. Okay. That's season 2 last year. Okay. And I won the second runner up. Okay. At the end of the day, I'm here with my team, Doris Jamo Foundation, who is a Clean Ghana ambassador. So we are here to greet Opemsuo. Otumfuo say to the second. Yes. Yeah, that's your more kwaba, your more touching. And Osia Kasana so. Me pacho udin the same. Me pacho medini Doris Jamo. I also only one. Me Clean Ghana ambassador. Clean Ghana ambassador. And gospel musician. Good. Yeah. And at the assembly now be catch. The American money say so kasiya pa enra so ye ko hima asante hima ho. Yeah, na asante hima ho. And then me kwala ni nyina ye ko ma omo sanu adwuma. Se be ya omo betimi anya sanu adwuma na omo nsa akoma no. Tenra free anopa kopem anwumre. Ne wona na asante hima efie ite otoniza free yen se nne so yemra na adakasie mini mi team eye Clean Ghana project wuria ye be sa no akasa bi ore ma team kwa edanwase Clean Ghana project ena ena ma akasa no yedamwase boko. We welcome the official chairman, Nana Akwasidae, the newly appointed regional minister, Dr. Opemsuo. Abagohene. The
Third Resident, Dr. Frank Amagohene, together with the regional chairman of the NDC, Akwasidae, just entering. Hello. Edia yenu ya kwa meboni sesia. Asante mama. Opemsuo TV ayafo. Ye gusua ye invest ye ni yenu anu mojo chenko mona na wada wo ma ye mo wada touching. Me ti usu eburu adanto. Ya frame na na de ni mako. Nana ye nyina ni se wo be sa be di line ni mo ma ye wo be ha. Nana wada ro ma wo ne hwan. Wada ma madam ho wadi a wada ro eburu. Me ankasa na sabi eburu a me hwe konkori kuro no. Ema ba fa do mu hene ne sante hene. Ene abekane asambe na abeka kire. Oh, the American say sabi eburu a afi nshase na enane da Akwasidae di kai ayedi. Eti aja anam asanteman enkoso asanteman mpuntuo asanteman yedie afi bia duru ha na wie ye no yedi ye ba shase a ye sa di eti afi nchicha ye no empa ye ne ye baba ma ye kuro ye ne ye man Ghana ye be bia be koso ye ba sa no wakasabio President of Ghana, His Excellency John Dramani Mahama Waduha. For Monty Protocol, we are saying in the dinner about wetna say wa shana gbada fita so and from ono and say o wa na mono o ma penin Ghana o ma penin unwenya for His Excellency John Dramani Mahama our influence say NDC omemu nyina jemtrani yewa esedun katia so awa ha wadi kanda daada magia gwa ade twan omampani Yesamo yama ekwemu ena ho yesamo ada yama edwam ena amayen yesamo pi yama edwam ena amayen da bia Opemsuo otino esa wotunani a otimi hu His Excellency the President of the Republic sapapepe ena ba bia amampai wotino nso esa se pejani a ohu Opemsuo ya mfra so be di djuma bi na so ni djuma bi a titire bi edia mo ma park ni fenfen kankan carpet kokko no senwa enti yara waba bedru Ghana mampani wonu abakosem wona ya mampani a wabedi akonwa no bi pen na wo se bedi bio ebi nsi da Akwasidae and ya ba ku am na se ya ko wa di se ya ko ko ni ya ebua emesika sempeja bisa na wo sha wo na se o bi ya wa ka ya fa no se oye osantini ana bibini eje e ya him ya dia ebua ama o mai constitution of Ghana according to Ghana Tourism Authority se boss yewura Opemsuo say to dia the 25 years enipa e bansra hwe e wo Ghana na bro so hwe nipa dom e wo hai bebre wo ha on ba ne nansa on beda hotel obi o wa bia bedi aduane ye nuanu ma ye restaurant ahodo obi o ba bia banum nsuo obi a wo ba bia afroka obi a wo ba bia se wa mfato otora wono ne ka wo to petrol mu enti se wotumfo e hyefa bi ana kotoko hini bodwa emfaso a wo so eye bebre enti asante hini yewura wono kwa ne wo hini a
obetumi ama Ghana yesika asem agina se wo hwe na dwabo a wo bo a wo de sika ebre wo manfo ankorankora no a eno da nkyɛn a hwe sika enam yewura so IMF World Bank edema Ghana hwe sika enam otumfo so World Bank edema Ghana enti yewura de esase emane moni eda na se na yesre nkwa tentini yedie enko ahode wom ema kotokohene Opemsuo setu ababio ebisa wo 25 years odi afi atwa mu no a sɛdeɛ ɛbo a yɛma sikasɛm kɔ so na ɛboro so afi so ɔbɛsɛ di odwira fa hyɛ kwasia da edika ya Akwasidae a edika kora hwɛ sɛdeɛ adwabɔ no teɛ enti bɛma kɔtɔkɔhene deɛ yɛbɛtumi aka sɛ ne so ane ɔman no mpuntuo ne sikasɛm no nyinaa no sɛbe egyina ɛma no ɛyɛ krabɛhwɛ kɔbra It's my pleasure to welcome you all to the first Akwasidae of the year 2025. Kwa bukobra so bodium otumfo chiame ba for say kwa me kantankranti asore the national chairman of the party Justin Asiabin Ketia, of course the regional chairman of the party Augustus Andrew Nana Kwesi, the regional minister designate Dr. Frank Amagwene. Also among the delegation we have Professor Joshua Alabi, Mrs. Betty Mold Idrusu, the former Attorney General. We have Mr. Ibrahim Mahama, brother of His Excellency John Dramani Mahama. We also have Mr. Sharif Mahama, his adorable son of the president. COP retired. Nathan Kovibachi is the director of operations at the presidency. We have Honorable Opemsuo, the former minister for local governments. Honorable Mohammed Muntaka Mubarak is the MP for Asawase constituency. Honorable Kenna J, former deputy defense minister. Honorable Brahma Bawa, MP for Ejira Sechere Odumase. Honorable Yakubu Mohammed, MP for Ahafano Southeast. Honorable Abdullahi Samed, MP for New. Honorable Abdul Salam is the MP for New Edubiase. Honorable Joseph Azuma is the MP for Adanse Akrofom. Honorable Andy Okra is the former Deputy Minister. Ashanti region. Hello. Odu abeti ogru odoma. Yina ya bakaya. Ebra. Sobe kwa watu wa bondu fingen. Tanta bo sobe kwa wonu. Na wabatena Ghana adwaso no se waduru hanomo na oba Akwasidae a edikan a na enhyira obagye free kotokohene nsem ebra na yebeto aba no eho
enimdeɛ ene ɛho ensusudeɛ baayɛ no ɛno ne nei ɔba no wasan bɛsrɛ aseda ɛtɔso ebiem na mmom wasan ɛde sɛbie buru sɛbie so kɔtɔkɔhene ne mudi a wɔdie ene n'animuonyam a ɛwɔ hɔ no mu a ahyeta ma ɛnɛ ewiase nyinaa ate ne nka no na wasan aba abɛhyɛ emu ɛkena eti sɛ ɔhu sɛ ɔmampani baayɛ a deɛ ɛtɔ edi kan ɔde nkyea ɛna ɛba na deɛ ɛtɔ so mmienu nso so no ɔbɛsan ada ase na deɛ ɛtɔ so mmiɛnsa no kɔtɔkɔhene asan ahyira no eti sɛ ɔyɛ ataadeɛ na ɛhyɛ no no a ɛyɛ nkonimdie obi ɛhyɛ fufuo a na ɛyɛ nkonimdie sɛ ɔbɛhwɛ tete no nananom ɛɛkɔ ako a na wɔn de atano no mu nananom nsuo na wɔn no ɛyɛ fufuo no wɔn na wɔn de wɔn ɛkɔ ako eti ɛkyerɛ sɛ wɔkɔ wakɔ akɔdi nkonim eti wɔba deɛ wɔn nsa nfa tuntum ɛnkɔ biem deɛ mmom ɛyɛ fufuo ɛna wɔsɛ ɔde ɛkɔ mampani akɔkyea na deɛ tie nso a mesra wunim mɛyɛ asɛ mɛhwɛ ɔmampani na ataadeɛ na ɛhyɛ no no animu no ebi wɔ hɔ wɔde adinkra bi egu animu eti sɛ adinkra no bi gu animu a na yɛakyerɛkyerɛ adinkra no bi sɛdeɛ esi tiɛ meda ase papaapa ɛna mampani ɔkɔ no ɔka kyerɛ nananom sɛ ɔku nsɛnsɛm a ayere twintwan no ɔbɛhwɛ sɛ ɔde bɛto ɔtomfoɔ anim yɛwura ɔpemsuo sɛ to nyame kɛse anim na kɔtɔkɔyere ba mu bi ama bɔko asomdue aba enti yɛgye di sɛ ne mmayɛ no ɛno nso ɛka ho abim mpanimfoɔ a wɔn mu gyina yɛ ndc mu ɛwɔ asantema mu pere tumi no wɔn mu nyinaa ka ho ɛna mampanin mu ama ne ba aberanteɛ baako mewie fidi sharaf ɔno nso ɛka ne papa ho ɛna sɛbiabu wɔn ɛbaayɛ wɔn baayɛ mampanin misubiji wɔkɔkyea wie a saa berɛ yi ɔba mɛtumi aka sɛ abere a mampanin bɛdi adeɛ adeɛ a ɛdi kan a wɔba mi ɔhene a wɔde kan akyerɛ no wɔ adaa sɛ German general ɛsɛ bi tia his excellency wɔ ha na n'ataadeɛ n'afadeɛ no ahabanmono ɛna wɔn de ato ano na wɔn ayɛ design bi wɔ anim ansa ne yɛbɛwie no design no yɛbɛhwɛ na no nso yɛka ho asɛm ndc mpanimfoɔ bebree wɔ ha onimonyafo muntaka mubarak asawase mɛsɛgyani muntaka mubarak nso ɛwɔ ha Professor Joshua Alabi ɔno nso yɛ fitaa Professor Joshua Alabi ɔno nso yɛ fitaa nana deɛ wo ndc mpanimfoɔ titiri bebree Commander Kofi Boakye aka Commander 1 ɔno fie ne ha Commander 1 ora wɔn mu amampani apa wɔn sɛ baabi o manager padeɛ kɔdi baabi a wɔn mu nyɛ mu hwehwɛmu no papa yi ɔka ho bi wɔsɛ mampani asa yi sɛ ɔnyɛ director of operations ɛwɔ presidency Commander Kofi Boakye wɔyɛ asantemamu a ɛne ofiri na meka sɛ wɔn mu afadeɛ no fitaa dɔɔso na ne deɛ wo me nua ka ho asɛm kakra wohwɛ owura Joshua Alabi a na fadeɛ yɛ fitaa mampani deɛ yɛ fitaa mampani ba ne mpanimfoɔ no obiara deɛ fitaa wɔ mu wo sɛ ɛkyerɛ sɛn deɛ mɛka ne sɛ ɛnɛ yɛ adɛ kɛseɛ na ɛnɛ nso so nyɛ da edi kan a mpanimfoɔ a ɛte sɛ ɛba adɛ kɛseɛ ɔmo nim afadeɛ a yɛde ba adɛ ɔmo nim sɛ ɔba adɛ a ɛyɛ nhyira nkɔsoɔ ɔpemsoɔ ɔbɔ mpayɛ de ma asanteman ne Ghana man ɛno nti sɛ ɔba adwabɔ bi sɛ a na ɛsɛ sɛ ɔde fitaa na ɛba ɛno nti ɔmo de fitaa ba a ɛnya adeɛ a mɛ no ɛmɔ wa wɔnim sɛ ɛnɛ no afadeɛ no sɛ wɔntumi amfa sika ama a na fitaa deɛ ɛsɛ sɛ wotumi de ba na ɛnɛ nyɛ da yɛhyɛ tuntum anaasɛ kɔkɔɔ ɔmo nim dada ɛfiri sɛ ɔmampanin John Mahama no ɛnyɛ nan ni da edi kan a ɔde aba fiase adɛ ahodoɔ atwam nyinaa no dodoɔ naa no wɔtaa ba ɛne mpanyinfoɔ ɛka ne ho no ɔmo taa ba ɔmo nim afadeɛ ɛnɛ ɛsɛ sɛ ɔmo de ba ɛno nti ɔmo de fitaa ba mɛ nyɛ mo wa ɛnɛ deɛ ɛyɛ nhyira ɛne nkɔsoɔ ɛne mɛka sɛ biako yɛ sɔho mampani kɔ ɔbɔko no ɔka sɛ wɔde ho asɛm bɛto otumfoɔ anim na santanyina ba mu sɛdeɛ
dagbon sense motumfo ba mu asumdue e baaye no wada roma kanu so wasam kakra kire e se na de nya dan a wode beto ya wuranim se anya badomu a e be ya fitiam empanyifo aka ato wada da se de onim to no ene de ni ja twono ano ena onya obeye anya twono no kra keke o twono no pon de amua kese fa so ene de ja twono pon me da se sabe pepe ye onim ta na wonim to ono ne de ja twono pon ye twono a amua kese e fa so yanko sabe pepe ena onya obeye nso so ye ka kire de wa bi pen ye wura kotoko hene ono ena wiase nyina nim se enam ne saso da asundwe ba dagbon eno nti se boko se asundwe ni ho na nyina nso nim se boko ne dagbon no ekwan bia ni ho a ewa ene Ghana ha obechira ye se kotoko hene ho na ama eno nti so wo dabi Ghana bro ni be ka se Ghana ye ni option bia kotoko hene empanyifo se ya fra no ka atwa ampa o ka penso na atwa enti koto ewura amampani se oba na hono ma na ye ne kwa so ano no me fra na chechire kobo so ya chechire ni nyina kotoko hene na ye de bon so ade amodro som na ya so Opemsuo radio Opemsuo TV o Facebook Opemsuo TV e wo YouTube ya wo ye nua nsamtwe ni bi o ha menua asunaba kofi apia menua me mo ade toche menua ade to yi ene se ye maukwan se twere abakwasam ema Ghana twere abakwasam ema asanteman e wode waba behu e wa Akwasidae dikan a sei na abetwere no yo menua em se medam ase bebre Opempong radio mo ye adwuma nyame hira mo de nanana nkasa ni fie e na mo ye wura na adwuma mo ya de na de ba ko a ye de nyankopon ase se wa ma Ghana fo ya to aba ye di bro nya wie Akwasidae di kai ya mampani dada John Dramani Mahama a okọ ya wasa ba biem ene one NDC mpanifo ase fita apa abedi ade nyame hira obi bia a oba ha na me de meka ne se ye kasai ye wo mansi ahemfie ye ya asantefo ma ye hwahwa ye hene me nyeso se Ghana constitution ne to mbra se me ya asantini a me nka se ma me ya asantini what did I do? Ne mom de nyina ba hwene se ye hwahwa ya asante na ye nkonya obi so de kasetia de me kana so de ase enti mesre ye nua no se obi aso wo ne hene hwahwa wo hene because me hene enu otumfo yesi yesum na ewu ibacho yewura oba oda paka mu eye yin asantefo ya na dihye ya na yeso ya de ana me bwa ya nkon ankofa ye nua no ya nkotoma ankofa nipa ya nkotachiman ana ya nkon na vrongo ana ya nkon voter region ye ya asantefo ya ana yeso yewura deche ana yeso woni tirimudengu yeso osum yebo because otumfo ni ho asante ni ho so ati dem John eti asante di asante no eno ane yewura osetutu se dachi dan kwa ma bia yewura kura ni ho asante hina obeba bia asane ye beye no eye yen asantefo ene yesi yewura no eti yesum yewura eti mesre yesi nansan World Bank for ba yewura ho se obeso wode asante man puntuo ekoto World Bank anim no omoboa amanfo sori yakutukum wo monte ase se yewura anya president me pa cho so usu krom wahene wo ana me boa orzu betuma to nsa afre World Bank for no makotia no se wontimi nya saade na se yewura ya enkrani be se o se fe modin wakwanu atum no wakwanu atum because ento Ghana mra amanfo ba bonte san otumfo onye aban adeti enso World Bank and she say organizations civil societies and kofu bebere ko World Bank for moa ye wo kromo a na ye MPP abreso ana ye wura to nsafre na dehye se konfa noche esai abaye edi ono na dehye ye meboa na ye nsiesie konfa noche na ye MPP abreso ana meboa na ye MPP abreso ye wura yi $5 million ana o ye se ne manfo so nya dai meboa be kan ye wura ye sa de na apamsa ye fo ni paponefo a wo mo ba asantefo ye wo mo ka ho asem se ye wura se ena wakoto nsa afre World Bank for moa na ontimi fa enkuntuo nyina se abayisam eno so amanfo se o monti ase e de se musi ye wura on siesie na santima mu no obede no wasiesie
Oton Safra World Bank for. Now World Bank for Ade, one would get a Asantim Puntum. The Euradia, Yasu now, Obinia Sabia, and go baby. And Panifocas, I don't do any chiri, your son Takrache. And it's one social media. Now what you will be Casse, Asantefoya Homasoa, Asantefoya Homasoa. What our Roma, Sana Hoya, one a woman attack Casano, Sana Ocachero. Minia, Sakana Hano. Yawo, Yen Animal Fanti for. Yawo, I before. Yawo, Yan and one can for. Yawo, Bono for. Yawo, Dagomba for. Obia, Pajani. Naya Santino. Dear Ma Santi dance on his head. A Santino, the Yao, what one idiot. Yes, so been to Magufi, and at the Fofro. So, we don't Saban Kumakaza, Wina. Media, Koya, Nima, Mekoto, Namabunja, Namadia, Nidia Mamura. I don't think Ubertimatrasia can say. By a Santi, the Nim, a Yaura, a Santimeura, and Canetino, and a Santi Maicambo, and one would do me in a mouth or Hennebaku. I have read Opemsuo or said to 2 hours, Dikai. Oh, Baba, 400 years in and teacher Mubia Mai. So we are my Hennesset Yai, now can Santi Main. Also, I will Chroma, or Baba, so I Checotocohine. Also, Nancy and Grandahine. Abesoache niura enezo aba besom ene waba besom makotia na nakura aya sana asante ne ya de hwe Akwasidae obeka say ya fase Akwasidae o this year so yewura so obetwadwira na wo de obehu de besi asante mem eti asante ye nyina ye nya baako na ye nta ye hemfo achi ye fa buo ni anidie emfa ma ye hemfo na yewura de ye ne da na fom ye ne da yewura fom obinya sabia enko be ye bi de me kan nyina o hwa me ani kwase hawo wo so krom ohene wo ho fa ni die ni buo e ma wo hene sa wo de wonsa bankum wo de wonsa wonan abetoto a kire wo krom hina me de me ba mi wura ni mu a mekoto na mabom mu ase na me de ani dia ma me wura na me yesa nyina no na me wura e ye kese bia wade hia ye do ase Opemsuo radio Opemsuo TV e wo Facebook Opemsuo TV e wo YouTube e na nukuzo a wo o hia no yeguso ye de adwa ha Akwasidae de dikan e wo afe 2025 ene wa mahano wa hwelade pa denso enkachi ene abafo ntenten fidie wo hoidie eno ani se ubenya data ko Facebook okwa abo Opemsuo radio hye ho de akwaso bia ubehu sanso na YouTube obo Opemsuo TV hye ho de akwaso wo nyina ubehu sabe Ghana ma na chame ena ada edikan na omanpanin John Dramani Mahama enam ayonkofa eda ntem eni asantima ntem na fe eda ena ntem tino enewa na dwe se ekwan bia so no oso oba na obesom na se de bia odika aka no oso wa santiman empuntuo akoda ni so yie se de be ya asante de bia e kase the second city of the nation no afare nto apa e de afra e wo kwan bia so ye banso ya maresa ye kroyensam snap pantu mienu whiskey pantu sia brandy pantu sia champagne pantu sia asante ma snaps pantu sia otunfo bo mu ade asante ma bo mu ade asante ma bo mu ade achiami bo mu ade akrachi fo bo mu ade stewards bo mu ade eyinkwa bo mu ade drivers bo mu ade otunfo abrafo bo mu ade otunfo achiami ntahra bo mu ade photon form bo mu ade securities bo mu ade photographers bo mu ade chiyafo bo mu ade na fe odwampa otu adua oso ma nana ade tochi tawase Bisobu said
Mampany Asabada Mebru Fia de Tosun, Swatch, Garamai, did it too. So was say Adoma. So I did decline, I tell the money. Was a bit trusty, Emma do with you, so we have one of a chair, Mura. But bad rubber chair, because that now what I'm a boo, or the other decline, what you shra. Sir, you may do each other say, what I'm a boo, we be able to be at sleep. Come on, own him. And no, not powerful, Nara. So when you know, Emra, decline from a day, Rassi. Now I don't think I remember the shra. Not me, dear, I got a my dash, Sano. So my bomb, something in Empire Padamaye. I'm a baby, I go so. And no, or no dominion diaba. Or so by ya, the grandpa told you, I don't know, boo, whatever someone I don't know. It's time, pen to a duminu. So I don't know, for Pompamano. The graduation in Sano, I don't know, no matter the cheat. If you will be ano, with that idea, and I'm a some sabi, Ghana mine. I'm a Ghana man, sabi, you be at my and go so. This a year the whiskey, Pentusia, Brandy, Pentu, Ensia, Wadao Mebru, so the Besumne, a dedicating, so you know, so the show champagne, so Sabi, Papa Pentusia, Wadao Mebru, Obama dear. Now I tell you, my snap Pentusia, a year or two for Obama dear. Now I tell you, my Obama dear, or Chammy Obama dear, or catch you for Obama dear. Steward for Mama dear, Henqua, with drivers, 2 for a black 4, 2 for a chairman Tahra, Phantom from for also Boma dear, securities Boma dear, photographer Boma dear, Wadome Boo, Uchia for Boma dear, and I said Wadome Bune, Wauba, Mapeni, so no be dear still decline, why do you shra, or by ya, then the mouth the sum, no. Western, Mado Ibia, so I go so. That's what I say, Nebru. To what I say, don't I say? Mobile President, Yam Pre no, Yam Pre Oman Pengine. What must it? Amande ne amamre kwan so osantene etnasia was nana adwaben hene now to welcome the nensa abeto nensa yam sese no hwa nana adwaben hene na eba no ai obi bekase edie benti na kotoko hene atnase ansana nana adwaben hene dasebre otuo serebo eba asante amande ne amamre kwan so no ni wofano no eti se wotenase a ewo se ono na eba na wode nensa ebeto ensayem no wahwe no wahunu se ampa se kotoko hene se biebru se bioso na ho oden ene ne mudie esitie eti amane no ekwan so ohunu se afei ena nana adwaben hene dasebre otuo serebo eduru ha no mo a ene wone asanteman ye nyina ebeka bomu na yadi aye Akwasidae ahunu se nana otuo serebo otosumienu oko Ghana mampani His Excellency John Dramani Mahama enche na wakwa no akwaba every say ono na abafie waba menhia kotokofie nana otuo serebo ni fie eti wabeto no a okwa na kwaba ansana wabechia ne wofase Opemsuo se tu abebio amane kwa so no sa na ye no se de tia no esanse ono wadi kan aba waba bechia se biebru se so kotoko hene dada enti utia chiro no wadi kra di kaka wase de wadware no ehia ma na dware biem na emom na se horo na ehia ma no enti ampa na wase da sebre otuo serebo a otoso mienu okoda wode ensa koto nsayem na oma omampani a afa ne de no esiso okura no osan ko na ekoma no akwaba eti amane ne amamre kwa so no so hu ya na sa pepepe anete owie pe odan nani a na oba besen akọ eye kotoko hene ho na wasan ene kotoko hene eso akwa kasa eti so hu ya na sa pepepe ene wasa amane ne amamre kwa so no ye na amamentwe amanfo adwene ensiso se medika ka asem bi se ene Akwasidae ya yedie
ɛne na enipa bi atwene nneɛma bi sɛ ɛyɛ sɛbe nneɛma bi a nananom ayɛ a yɛabosonsɛm ne yɛbɛyɛ mede kai ka kyerɛ sɛ duru sɛ yɛhia mpuntuo yɛhia amanneɛ ne amammerɛ wom akyɛdeɛ ahodoɔ ɛbɛpiem ɛne sɛdeɛ ɛbɛyɛ a asantema ɛbɛtu mpɔn enti ɔmampanin baeɛ no sɛ ɔbɛyɛ a ɔde ne hyenapo baeɛ na ahema deɛ ɛne ɔsantehene deɛ ɔwieɛ no ɔkyekyɛ abua mu adeɛ ɔsantehene bua mu adeɛ na asantehene abua mu adeɛ ɔkyɛ stewards deɛ ɔkyɛ fɔntɔnfɔmfoɔ deɛ ɔkyɛ nananom henkwafoɔ deɛ ɔkyɛ kyiniyɛfoɔ deɛ owie no wɔsan de dwampa a otua dua ɛsan ɛtaatoɔ enti sɛdeɛ ɔmampanin bɛyɛ no amanneɛ ne amammerɛ kwan so no na ɛyɛ nokorɛ sɛ ɔba bɛyɛ na saa pɛpɛɛpɛ ɛna yɛyɛ no enti sɛ wɔhu sɛ ɔmampanin ɛbaeɛ no mpanimfoɔ adi n'anim ɛbobɔɔ saa nneɛma yi so a na ɛsɛ fata sɛ ɔyɛ enti na deɛ na mekyerɛ ɛde akɔsi ne sɛ ɛyɛ mpuntuo ɛne amanneɛ ne amammerɛ yɛdie ɛna yɛhia ɛde ama asante enti ɛba sɛ a ɛne ntini ne yɛtetere ɛne animdifoɔ wɔn nyinaa ba ɛbɛhyia mu na yɛne asanteman ɛbɛbɔ mu yɛ baako na yɛn nyinaa yɛde Akwasidae no kama menua ɛberɛ a social media baayɛ apagya Akwasidae yɛ kɛseɛ dada nanso ɛma kwan ma nkurɔfoɔ a wɔama no ne wɔwɔ ma mu nyinaa ɛhwɛ bio no ebie kwan ama ɛnɛ sɛ wohwɛ Ghana ha edwabɔ biara wohunu no pɛfɛɛ sɛ ntadeɛ ne ahofa so a akɔ no ɛyɛ deɛ ɛwɔ yɛma yi mu a ɛbɛrɛ na ɔmampanin ɛsɔe akyerɛ wɔ man ɛnka yɛnim sɛ ɛyɛ official duty ɛno deɛ ɛda dodoɔ na yɛtumi hu sɛ wɔn ahyɛ court ne ayi nanso yɛhwɛ ɔmampanin Ghana mampanin His Excellency John Dramani Mahama na ta na wofa so a ɔde kɔ ne nsɔeɛ no a na adinkra ahodoɔ a ɛwɔm a ɛkasa na atomu sɛ ɛnɛ no afahyɛ a yɛdi no wɔ man mu titiriw adeɛ no aboa ama ɛnɛ Ghanani biara ne gye sɛ ɔkɔ adwabɔ biara ɔbɛkɔ te sɛ Ghanani sɛ meka sɛ ɔbɛkɔ te sɛ Ghanani a anyɛ hwee koraa no na Africa wɔ deɛ ɔbɛpam akɔ ɛnɛ sɛ wohwɛ adwabɔ yɛ sɛ kenta ahodoɔ ɛna ɛdi ahim ɛyɛ ade a ɛboa ama yɛnuanom a ɛnyini kente ɛwɔ man mu adwuma ɛkɔ so mekae sɛ yɛwura 25th anniversary no announcement baa sɛ kente ahyɛɔto wɔ asanteman mu a ne nyinaa yɛkyɛ sɛdeɛ yɛde anidie a ɛsɛ fata ɛde ma kɔtɔkɔhene ɛne adwabɔ ahodoɔ a ɔyɛ titiriw te sɛ Akwasidae ɛboa ama ɔman yi yɛ nneɛma a yɛne yɛhwene no yɛ ntadeɛ ɛne nneɛma ahodoɔ no ɛnɛ ɛnyɛ twa a nkurɔfoɔ ɛretɔ anidie aba sɛ kane no abakɔsɛm kyerɛ sɛ tam a asɔle baa Ghana foforɔ no tɛtɛkwahye efila kente amanneɛ ne amanneɛ kwan so no asɛm a woka ne nyinaa yɛ no koraa na deɛ teɛ ne sɛ ɔman bia adeɛ wɔ mu a mo na moyɛeɛ no a ɛwɔ sɛ ɛyɛ mmoa na mode mo nsa te sɛ ebi te sɛ yɛ kente yɛ kyawkyaw ne ade no ɛno ɛna wɔ sɛ yɛma no tu mpɔn ɛti sɛ wɔhwɛ a nananom amanneɛ ne amammerɛ kwan so obi afira kente obi ahyɛ no kyawkyaw nananom ahema obi afira no kente obi ahyɛ no kyawkyaw ɔmo nyinaa obi ayɛ no biribiara kama ɛnti no ɛwɔ sɛ wohu ne sɛ yɛtɔn asante yɛamanneɛ ne yɛamammerɛ no na wobisa me ɔmampanin n'ahofadeɛ a ɔfaeɛ no ɔmampanin ahofadeɛ a ɔfaeɛ no ɔkyerɛ sɛ ɔyɛ Ghanani ɔyɛ nipa tuntum ɔyɛ bibini enti sɛ wɔba na wɔba abɛdi adeɛ a na ɛsɛ fata sɛ amanneɛ ne yɛamammerɛ kwan so no ɛyɛ ɔman no yɛ nneɛma yɛanwene a yɛanwene yɛfa yɛn ntadeɛ ɛnom ne yɛn kyaakyaanom no ɛno na wɔsɔ ɔde ka ne ho ɛma ampa yɛhunu sɛ ɔyɛ bibini eti sɛ ohunu sɛ ɔmampanin ɛhyɛ saa agbada na ɛhyɛ na ɛnɛ yi ebi na ɔde baeɛ na obisa me ɛdinkira na ahodoɔ no ho asɛm a na ɛwɔ n'ataadeɛ no sɛ ɔhwɛ ɔmampanin ataadeɛ a wɔhyɛɛ no a yɛde soaeɛ no a na ɛdinkira ahodoɔ bebree ɛna ne gum deɛ ne di kan yame m'ani hu yɛ mehyɛɛ no so na yɛ nyame dua woyɛ nyame dua a nneɛma a nyame dua ɛyɛ tete no berɛ no mu no na nananom ehu sɛ nyame dua tumi sa yareɛ bia nkwala nketenkete ho yɛ hye a nananom tumi noa ma wɔn nom obi ti yɛ ne yɛ a yɛtumi bɔ bi ne yɛde ama no na wanom obi yare a yɛtumi de bi sɛbe ɛfra bi a kakaduro ne adeɛ na yɛde asa ne yareɛ enti ɛno nam so ɛma nananom sɛ a edua wei deɛ ɛyɛ Nyankopɔn edua enti
ɔmampanin nim deɛ mu no deɛ ɔpam n'ataadeɛ no a wɔde saa adinkra no a ɛyɛ nyame dua to mu no wɔkyerɛ sɛ sɛ ɔmampanin kwati nyame na wɔyɛ bibibia nyɛ adeɛ sɛ ɛbɛtumi ayɛ yie deɛ di kan ɔma n'ani so na wɔhwɛ nyame ɛti wɔde ne ho gyina hɔ nom sɛ ɔyɛ nyankopɔn adua ɛti aberɛ ne aberɛ nyinaa no ma ɔma n'ani ɛmfiri ɔman no yɛapɔmutene ɛso deɛ ɛtɔ so biem ɔman no yɛyi adie ma ɔma ne werɛ ɛmfiri deɛ ɛtɔ so biem ɔman no yɛnka nkorɔ ne yɛhoɔden ma ɔma ne werɛ mfiri ɛno ne nyame dua no a wohunuyɛ no ɛna deɛ ɛtɔ so bie bo no nso no wohwɛ adinkra no a na ebi wɔ mu no a na adinkra no bi ɛkyerɛ adinkra no bi nso kyerɛ ɔman no animuonyam ahoɔden ɛne ne pa a ɛwɔ sɛ misi mi fiti no ɔsɛ etu aso mi tuom ɔna ma akokɔ asi afodoɔ so no ɔmma fi ada ntoata ɔmma da dikoso adwala ba mo ɛda dikoso adwala ba mo sɛ ni o emrane afɛre ebo odi bɔ mrane kam frafra ɔno no apa dan kwa ho ahwerɛ ba ɔpimpamade ni asamani bɔ fo pimpam kon osetu ye bo odi obo kon dini ye mama no kon bɔ ko afɛre ɔbɔ dɔm dwa Ora Alankojo Chamatin ono so achiame afreno a oko akoma kotokohene ade toche Alankojo Chamatin ontoto na sante se kra Ora Alankat Alan ontoto na sante semase obeka ya yewura otumfo 25 years bibia Alan wom hobetumejo se to kudumanim Honorable Boache Ejako, ono so Anthony Tom Ewaha, Opening Straw, or Camfra. And a MP, Honorable Yamwade touching, lawyer Bafo, ono so Ewaha, Nimo Pharmacy, and that day, Nananum, or mindful. Afadie eyesonko mani ajepa ena mani ajinyina no eyese obi anim ayesere nimfo de ntima obi anim ayesere no alan chamatin ena echi ayewura sesi ayesini twani fifi koma nana dwabe hene twani fifi koma ono so aduru ha no mu bia ono so nana dwabe hene so echi ayewura nana dwabe hene aduru ha no mu a ochia eye asanteman ewura entino nimfo se de yeka no obi animu ayesresere edie bentia ene eye eda edikan Akwasidae edikan wo afini mu enu ntino sa afi bia ye wuramu a eye na yedie animuonyam empaibo ahoden ena ye na edi wuram na yedi wuramu a yesre free twedi ampon eho no mo ne yesre free ena amane ne amamremu nso no nananom ne sere enkwatenten ahoden paibo ene yedie edema oman no a won sere mfiri baabia se eye otwedi ampon kwame basa yirfi yadom no ono na osere efiri ne ho etina no so ohunu se ade no ayesere a enam se ayesere no ene ohwa no mo a nananom mpanimfu a ebaaye atitire ne ani ntire ebaaye no obi a kente na edi ahim dotuo no afra kente ye won fra kente nsusu a na ode eye time da nananom abamremu no ye yeto ho no mo eno na aye na wapam no kama eye Africa we no na ode asiesie no eno kire oman no yampuntu a yetu na ye anibre a ewo mu nyina ye se ye bam ye ni abre de ye ayewo na ye hwe na ye ne yie eno nti na sa wo hwe a nananom ene ani ntini ene akrachefo ene dodo na afra kente dodo na ahya chachaw ena me ne ugina akrai sa wo hwe watade ye hyawa eye Ghana de ena me nso me de eye Ghana de wo hwe eye menua ade mu odura ono so de eye Ghana de eti ne no ye ton wo man no de ye wo eni wo hwe anu ne ye ya enam ha ya eye kro bia asante kotoko budukwan no eye anoni ayaye ne kama okwa asabe akrofo mu a ebi na etwagu a ewo anoni emu nkrata mu kama etinne no oman na japade na yewo no ene ye niema yewo eno ene ye bo ho dawuro na ye pejade a kire ama obi ahunu se asanteman medase na chese kotoko hene ne mfaso no enye santemamu nkoa na yenya yewura so mfaso Ghana ni wiase nyina nya kotoko hene mfaso enti Ghana ye wade a eye se edu de a empani se woni pani adue Ghana ye wo pani informa me ka sembi ya se woni pani adue na se de yesika no ya se woni pani mpa adue ya se woni pani adue na emom se woni pani mpa adue
yɛwɔ panimpa kyerɛ sɛ deɛ ntima ɛyɛ panimpa no kyerɛ sɛ yɛhwɛ asante ɔman yɛ yɛte mu yi sɛ ntɔkwa bi bɛsɔre wɔ ahenneɛ mu a yɛhefa na ɛkɔ baabi biara yɛhwɛ ntɔkwa a ɛsi wɔ serem menteme ho ase ɛbrɛ menteme ho ase nom ne n'asefoɔ ɛtwatwatwa sɛ deɛ yɛa ɛbɔ ɔtetere kɔbɔ soɔ na aba bɛbɔ asantemam wɔde n'ano too so a na atwa enti ma memmɔ akyeame aba so na yɛnsrɛ nyamepa ma akyeame na aman hene nananom aman hene nananom adi kurofom kwa deɛ sɛ biaburu yɛka na yɛka aman hene Kumasi Abrempɔn wɔn mu asom papapapapapa nananom ayɛ adeɛ sɛ ɔman hene biara ba ne dɔm ɛta n'akyi sɛ Kumasi Abrempɔn biara ba ne dɔm ɛta n'akyi ɛkyerɛ sɛ wɔn mu si biribi kyerɛ akyeame a sɛ biaburu wɔn de seɛ ayɛyɔ nananom bebree nso kɔtɔkɔhene mpuntunum a wɔyɛ no wɔn mu di yɛwura adamɔ akyi ebi mu si sukuu ebi mu si hospitals wɔn nyinaa kyerɛ sɛ kɔtɔkɔhene kaa sɛ ɛnɛ yɛn mfatuo ɛnɛ kɔ sa na yɛde mpuntuo yɛde nwomasua ɛnɛ kɔ sa nananom bi nso ayɛ ade a ɛsɛ sɛ yɛ mo ɛnɛ Akwasidae edi kan ɛwɔ afei mu eti nananom akyerɛ me yɛsrɛ nyame pama mo daa nimfo wɔsɛm a woka no menkyerɛ w'akyiri ɛyɛ na n'adwaben hene a sɛbi eburu sɛbi so wɔkɔ kyerɛ ɛyɛ ne wɔfa ase yɛ okɔ ɛyɛ adwaben a wɔyɛ emefuo kɛseɛ a emefuo na wɔyɛ ɛyɛ no wɔanyɛ ne saa akɔ yɛde bi ɛyɛ ngo yɛde bi ɛyɛ nsamana yɛde bi ɛyɛ nku a wɔyɛ fɔtiri kɛseɛ a wɔboaboa nkwadaa mabunu ɛmabaawa ne mmeranteɛ ano a wɔsɛ tua wɔn ka wɔyɛ adwuma a wɔnya wɔn nsa ɛde kɔ wɔn ano ɛno no pɔ ho a wosan hɛ kuro bi te sɛ ɛyɛ nkaweɛ yɛ kɔhwɛ deɛ nananom ayɛ wɔ hɔnom nkaweɛ hene ɔno atumi ayɛ ama nnɛ yi wɔtumi anya police station wɔsɛ anya court eti yɛka abere bi ameka sɛ nyinaa yɛ sɛ wɔn musua kɔtɔkɔhene nokorɛ kɔbi asante kɔtɔkɔ sɛ aboa ne takra na ma ne ho yɛ fɛ na emom takra hu ni na fa nyina kɔtere kwa ɛno ne san ma no ɛyɛ kɛseɛ ame fa nkɔ akyi ma me nkɔ tepa na adisi atwene wɔn pɛ papa mani ɛnɛ yi wɔn kɔ de wɔ sɛ wɔn nan aban na wɔyɛ ne putu nnwuma kɔhwɛ sɛ ɛnɛ yi wɔtumi ayɛ ama na nka medeɛ menim yɛ sɛ yɛka sɛ immigration ɔmo a yɛ a ɛbɔ ban ɛwɔ yɛbɔdabɔda soɔ ne airport ahodoɔ no nano a ɛnɛ ɛyɛ wɔyɛ nya bi ama aba hɔnom a ɛhɔnom ne yɛyɛ nteteɛ ɛwɔ hɔ ɛso akane no na nka ɛyɛ asemfo su ɛna na saa nteteɛ no bi wɔ ɛyɛ ɔnoa no ahoɔden ɛne ne nimdeɛ mu ɔnoa no ahoɔden ɛne ne nimdeɛ mu no ɛno no wɔtumi ayɛ ama nnɛ yɛyɛ ayɛtumi anya bi a ɛno ɛwɔ ɛyɛ tapa ɛno so fa asa apa ho a wosa akɔhwɛ a wɔsɛ ma nursing training kama ɛwɔ hɔ eti nananom ɛyɛ adeɛ eti deɛ yɛka no sɛ sɛbi nananom bi a wɔn mo ntumi anya bibi saa no wɔn mo hwɛ sɛbi wɔn mo nuanom no bi na wɔn nso nsua wɔn dabi a mede ka asɛm bi mese ɔbɔ adeɛ bɔ asase a ɔde nananom bɛdua yɛ no na yɛ ne engineer bi a wɔ baabi a nanso nananom nim deɛ mu no nananom hunu sɛ ɛwɔ se yɛtena nsuo ho na yɛnya nsuo nom yɛnya nsuo yɛ yɛnuane yɛnya nsuo dɔ nananom yɛ hunu sɛ yɛtete akwan yɛyɛ sɛ ɛtetete no na yɛ nananom na na yɛ ɔmo biribiara ansa na amanyɔ ɛba eti ɛnɛ no yɛbɛtumi aka sɛ nananom na ɛhyɛ ase ɛmpo yɛkasa sɛdeɛ yɛbɛsi abu adeɛ sɛdeɛ yɛbɛsi atete yɛfie ne nyinaa firi nananom eti nananom deɛ na kyɛn mama ɔwura Ibrahim Mahama Japa Cement owura Ibrahim Mahama wɔn wɔ mu adura a wɔn so mampani deɛ kuma no enti owura Ibrahim Mahama ɛnso adura ɔne ɔhene chief driver 90 40 adeɛ baako ne sɛ enipadɔm no hu sɛ sɛdeɛ amanfoɔ si nhwɛ Opemsuo TV de nya agorɔ enti obiara pɛ sɛ obɛtwa mu wɔ yɛnim na ɔno nso bɛ TV so enti sɛ mo ɔhwɛ no sɛ amanfoɔ twitwa mu wɔ yɛnim a ɛyɛ nipadɔm a ɔmpɛ sɛ ɔno nso bɛhwɛ mo obiara pɛ sɛ ɔba bu bi ne yɛhunu sɛ ampa ɔno nso so ɛba Akwasidae no bi na yɛkɔ so akae ɔmanfoɔ no sɛ ɛnɛ ɛyɛ Akwasidae a ɛdi kan ɛnɛ ɛyɛ Akwasidae ɛdi kan na nyɛ wɛ nko a ɛna yɛbɛyɛ Akwasidae biara no ɛbɛtoatoa so de kɔpem sɛ yɛbɛdi Akwasidae KNUST Vice Chancellor yɛ maame nso aduru ha yɛ maame nyame adom aban asa renew ne contract a aban de ma no nti sɛ wopɛ ɛma a wɔn yɛ Vice Chancellors universities a wɔn adwuma so a nipa wotumi nyi
KNUST ya mama ya no na sabiebu ya wakotokwa hira be de chire otofo ana ya chancellor ana mama ya vice chancellor oman no ya ma ema ekwan ema on say akane no ne yese ema de omo betena ejade enom ne ade omo ne omo maame no Eugene Boache, former Subin MP. Eugene Boache, also Ewaha. Cobra, young Shaway, Cobra. They are making Yamamia Okwe. On one era, I bet you a KNUST, so I pocket anymore. Marisa, I buy a so the ma a railroad Jumadium. What did you say? A matcha asante amamre emi amani emuno ene sen na nanom ema petru ahema yehwe also every say na ahema also wo mutumade wo mu no so pa wo hunu bi aba wo na ahema na eba ana ne ba pani oba bi yanyumtuni e wa America memu ya flana santi na wo mu interview no wo mu sa se ne din ne se wo se ne din no aye abusua bi a ahenie bi a ewo abibimemu ya sante na de ma nani je ewo saa ade no ho ne se eno ne abusua emma kwan ema wo mu kasa eno nti ana ne ma no ya wode eto no sa wo hwe Ghana ana abibimemu ha abusua emma kwan kasa pa eno ne asante Every say BBC Tracy na BBC yese yekobusa abrewa every say asante esusuye bi say abrewa ene fie a wo hunu niam a ekwaso nyina ofie eti say nimdie no abrewa ene wobie woyi no efiri ho a yewura Opemsuo say tu am ye hunu say ahemanko na watumi eyi ahene enti sawofla wo abusua pani na waje nkyere keke na emom enye sawo na wo besusu ama no eno nti wo ba asante ha ahema no nso ana eye yankasa decision making omuni kings makers friza omu na eye for enti sawo hwa sade asante Ghana ha nyina obi ehwa asante asua na enya nwanwa se enne Ghana ha ema edihim ewa se wo hwa da omampani esaya na ema kesefo ben nai ana na ejina ne ho a oba na na chief justice a wototo omampani anoma ni so aye sanso no oba ye chief justice ema oba ba ye vice president Ghana ema Osei Kwame despite Dr. Osei Kwame despite wow one Osei Kofo Sami Puga almost over Sante eya Sante ne say we you the force dey the obi ahunu ne say ne nhira onya firi sika kɔ dwa hɔ sɛdeɛ nipa no ebe wura bia de obeye bia no ohunu sɛ ne nhira ne firi baabi enti wɔ kɔkɔkɔkɔ a ɔsan ba ne nchi obra ma hu ade bi wa ha minnim sɛ TV no atɔ so a mampani atenasi on sɛ yenuanum na omu ya MPP fo nyina omu ha no ebi mu so akwa omu kɔ chairman ora alanchemate ko so na MPP video na so ma hu former kwada so MP honorable SK Nuama any mpanifo bi e kan wa omu ya MPP fo makɔkya e kyerɛ sɛ ade santayin ya rotumfo na chairman edi nkabomu kɛseɛ aba Ghana ebi nsi baabia ame ne yehu yeho sa Ghana asere sɛ yehu yeho sɛ yɛyɛ asante sɛ yɛyɛ mampurusi sɛ yɛyɛ dagomba yane a yɛwɔ ha nyinaa yehu yeho sɛ yɛyɛ Ghana foɔ na yɛsɛ yehu yeho sɛ yɛyɛ Ghana foɔ de a ɛkata bibia so ɛnɛ aha yɛwe ɛsum bia so akata aha yɛwe amanyokuro bia so akata enti Akwasidae ase ana asumdue efififire na enyiri amabi afra oman ni nyina kwame meda se papa ya ka tiefo se baabi ewoi aha ye manhia kotokofie aha ene ewo dobremu kase baabi a kotokohina bodwa ene Akwasidae edi kan ya Akwasidae kase Akwasidae kan ana sabre ya wasie na ne aman nyina trase
Kumasi Abrempo atenase na nanu mahima ana kotokohene Opemsuo se tunya mekase onu nkunkun kanta bo o kinti kanta fentanfram akuma kokoko wa tikikirim na Abrempo bobrim onu amu atenase ene Ghana mampani ayehino awosai mampani Commander-in-Chief of the Ghana Armed Forces, His Excellency John Dramani Manuamu Abba Cheko Tokoyene Amana de Toche Wanilewa Edin Komontiane Aha Enyagokra Nananuma this year also Abba Abamu Penifo Asofo Asantia this year Amanane Ene Miahudo Nyina Omunya Asantefo no Muyo Tumfo Nananum Omusu ha Omo Esum Kobra me Ghana na wo hayo and now produce who matters Obia o matter wo me mu bia ewa ha Omampani na nkasa ewa ha Omampani ewa ha no saa so na Ghana adefo a ewodini ewa ha asofo a ewodini ewa ha woni e pese su amamela ne amane ewa ha wo mo a ate sikadwadi ati Opemsuo se etu ababi odi na wa amanone a ebeso wo mu hu no ewa ha enti enne se woni abi na wo hwe ye wantentam fidie so a wa woni sa Ghana ene wa ha no na se Ghana wa ha na Ghana wa ha ewo ne papam is here with a huge delegation which include the National Chairman of the NDC, Honorable Johnson Asiedwinketia, of course the Ashanti Regional Chairman of the NEC, Augustus Andrews Nana Kwesi. We have the former Attorney General, Mrs. Betty Mold Idrusu. We have Professor Joshua Labi and the Ashanti Regional Minister Designate, Dr. Frank Amakohene. Indeed, we have Mr. Ibrahim Mahama. He's the brother of His Excellency and the son of His Excellency Mr. Sharaf Mahama. COP retired Nathan Kovibuache is the Director of Operations at the Presidency, and he has a huge responsibility in taking care of security matters. President of the Republic. What can I say na nominate woman for Echiano Amano at the touching enti nananom na gusu a ochia yewura Opemsuo se tu kotoko hene otumfo Opemsuo hene ono na hye entakrache ya sabiebru ote kotoko hene nchen a oso yewura ensam ansana de ochia no achia kotoko hene ene na fade no wodi fita na abonimu Ibrahim Mahama Mampani John Dramani Mahama ninua ono na odaswa motion no Opemsuo TV ewo YouTube Opemsuo Radio ewo Facebook ena o live aha menshia kotokofie Akwasidae edikan ewo afe 2025 ena yewura ene asantemai atnase na mese Ghana nyina wa have say Ghana mampani His Excellency John Dramani Mahama ene na bemu penimfo nyina ewa ha Ghana penimfo nyina ewa ha nanom eguso a ema Opemsuo se tu ade bibi wa de mu se wo hyecha entakra bubomu no ade ekuta no ene efre no Opemsuo eno na yewura kotoko hene edusai echre asanteman eno na aman hene dodo no ane Kumasi Abrempo bimpo esai ede kire yewura kotoko hene enti se mo ahwun de ekuta no a eno so no se kan mo bi ehye ho aha enti de okuta saade no ade na ekuta na yefre no Opemsuo eno na kotoko hene di sai eno so na ananoma man hene edi sai muntie na monhye ne so sai nananomo emema ne de omusai na ema de omunsai ahema fo ensai na ahema de ye de omo kire nananom na nanano ahira no sa enetie wa me yewura ene ne ntoma wafrai
university the because a university adesua bebre na ewom o share so de ahodo a ewom a ya na enwanwa ebele bia ewura entuma wo be frekenta wo be fura no ya na edasonko nyame yadom adwoada ye de kente no ne din abeto dwa wo hena botire no ye de ne din abeto dwa wa adom ankoma asem so afade bia otumfo afa e de abetena ha nedai ya Akwasidae di kan wo otumfo dwira obetwa wa afi mu animu no ye de won asem beto dwa ba bia mo hwei ye ba bia mampani John Dramani mamate ono so empanimfo bi kochia no ema ne tirinkwa ene akwa aba nti eno na da so sesi kobra edomu a aba kotokofia ha wo mo so be ma wo hena de tochen opani brane tentegram a wofra ntoma ya wode ne nsa abo ne sisi no otumfo chiame ba fo se kwa me kantankranchi nananom a etetewa wo mukuta achiampoma no nananom achiame na chese udi Opemsuo radio ni Opemsuo TV achia adesua bebre na wusua asante se owura bi gire mfimfini ho okuta afna kase pa afna no wache nipa meka ho asema kire yawo afna no wache nipa asante amamre ene amane de yensua nwie da asante abakwasam yensua nwie da ade a etimu wo fleet tentere de yewura kotoko hene akura mu a amanne yenchiri menso yenso yaba batu bidia yemibusa ne sai ena wasante sem ehia wo baabi a wobekọ bia mo wasante sem ehia wo Opemsuo se tu aka otumfo chiame ba fo se kwa me kantankranchi ne nsani faso no de ogia ho no so ya santehene chiame ya fa no chiame bonsu na otumfo achiame hene ejia ne nchen na achiame hene atwe ne ho sesi enti achiame na ya na efre ema omanfo ebechia santehene edu se na achiame ejiro sesi ya mienu se because university afia no sia se no sia mu da bia no afi bia so a e maju nsura afia no sia wa mo Akwasidae di kan ni so mo ado toche on ba wa o sina pentu ensia e mo nwa pentu nsia e na nsa sort wa do ma e na bo mo ade na asante ma bo mo ade wa cha me bo mo ade wa ka ji bo mo ade hin kwa bo mo ade ado me bu protocol so bo mo ade o ba ya Omo sabi ada touching ebru tu for the mase me kantankranchi na akasa no de ogina ho no a waje de omanfo de be makotoko hena de touch no chiame otumfo chiame bonsu ono eno no obi a obebe bia ebeye aye ya hu se owura no oja kasamu a opese oka bibi kire achiame amana kwan one somfo Ghana Bar Association a lawyer for Kabomuku new executives national eneba na nse ye ba ha abedi ade ebeda nase samre no ye bona mane se na daruma ye to aba ayi president foforo ene oba odikan ena na bedi echi samre na yenya emfa 2 million share womonsa enti busumi du ba akoto so 9 ena di 2 million share nsa enti ene ade edikan ena ye president say adwuma no eso Enfiem yensa de nanim no eden nti oba abeyi ne ho adi akire yewura no asire yewura shira onti oni gira pacho Mrs. Efuagate on the national president Madam President ana utumfo na aba your vice president Mrs. Victoria Bath also eka ho ana Asante Mantem president Kwame Osise Asante Mantem church for Shadrack Obeyeboa and I'm so maybe a chairman, nominate national president, 2 for some for Yawa Champon Boafo. Yeah, but so Yamanekwa, Yabaya, you cry and same snap, Pentunsia, black label Pentunsia, gold label Pentunsia, 2 for Buamoadie, Asante Mabuet Moadie, Achami Buamoadie, and I him Quabuamoadie, they an antecedent. The same was said, all
Wafu say no so Adam Ebru. I feel we call we you betia wo. But that was say nemra so. Na so some yi power for sit na national bar association. Adam Ebru omo utukwa no munya wo na sabi na ifagati esi anan church ni ozo favors yo so e ka ho na asantman time so onanan na edresi anan na church ni so ka ho so ni so we na ba na ba tiawo na wa ma ju sira we dey ade so monsa no so do ma bia bit ma go so the national bar association na Asante regional bar association ka bo mu so ma ba tiawo ba ya ayo slap pentunsia ayo back label pentunsia gold label pentunsia ọdún mi bu bọ́ ọmọ adìyẹ náà ma bọ́ ọmọ adìyẹ ọ̀kyíà mi ẹ̀ná yẹ nkọ́ abọ́ ọmọ adìyẹ sẹ́dẹ̀ ọba yà ọdún bẹ́ kyẹ́ ọdún eburu ẹ̀nìyẹ kọ́nà yìí wà nkyíà o. Yeah. Opemsuo TV, Opemsuo Radio no kusua. O heye no aha menshia kotokofie. Akwasidae edikan ewo afe mpenu ene aduonu enum 2025 ene ekoso no. Sabre Ana Akwasidae ene yedie. Ana amampai abashia ni bonyam na waba odi ebedi Akwasidae. Na na me yasramo a aya party pay for mo party for mo a aba ona na isi jipa do Ghana Adam Ebru do so tiawo. Abamai ama ase obejincha nko a every adofo no ho ti yasramo a nchia no ntwa so kakra enche abapai ene e bekasa enti yasramo bi se oba na asojafo no ekase memma na wate ase the former MP for Subin constituency Honorable Eugene Anchi, we thank you for your presence here. And let me also recognize another true son of the kingdom, a friend and a brother to His Majesty, Sir Sam Jonah. Sir Sam Jonah of Anglowood. And a proud royal of Asin Kushia. He has been wonderful, affable, always diligent, and always adorable. Sir Sam Jonah. We thank you, the Ghana Bar Association, represented by the President, the Vice President, Ankadu Jana, my friend in Penny Kwasi to near, and was there to das ye bufu pano, or Tim Franfo, I would have been Franfo. Actually, been near Cradania Cradaco, or said to put your Franfo and look money to a cranana, or to a flabber and get the chairman of Yabita.
Opemsuo TV, our YouTube, Opemsuo Radio, our Facebook. Meishia Kotokofie Akwasidae Edi Kan wo Afe 2025. The Vice Chancellor of the Kwara University of Science and Technology, Professor Anderson, Opemsuo Vice Chancellor, Professor Obin Danso, the former Pro-Vice Chancellor, Professor Ellis Dabo, the current Pro-Vice Chancellor, the Provost of KNUST, Professor Charles Mafo, the CEO of Confidential Teaching Hospital, Professor Akwasidae Mensah. Thank you, Professor Ellis. Kwaba atitrini ani ntina omu nyina be wa yam yesum ye na kwa me bobo mawasante se ekian obetimi aye no kwan bebre so ama no ahia se social media di asante ho adanse pa entete pa nananom ede ma asante no na wada na di ewo bia obekọ bia yembo aboa ye ho yesuso ye mu abia enye hawo enye abufuo ena enya ahomaso se wo be kasa wo yo santini ba enya ahomaso se wo be ho ahoa wula ifirize osaya na esuro no Opemsuo se tu abebio ene ewole se ampa asante tiase asante etiase Sansia pesa muyibi ede bua konfanoche hill konfanoche project no pamocha yese momra baby amigina make say sesia asantefo amowo North Carolina amo pesa muye donation ede ebua hill konfanoche project no yesra mu yese momra sesia am say ebre no aso say muye presentation no anenti momfa momra sesia na munyina monka mom na mo no sede mo kono and in say Yakwaba and ye de ma adofo atwahia ha mete se kwam ebo yes Sam Jonah me say me kase ya na wakae AGC oboase gold mines e ba from agudie to wabo bill e wo mo nimde oduma nkoma to ne boase de ache no wadom asukon so omunyina ba aba beka ho ane ye di ade kane and into Opemsuo nsam nhira obia eba bechibi ono nyina wa ha na yedi ade ema ne yefe na sanso eyede ye mame beti modi drisu kane asuya na hwa tentene ho nsam so wa ye dwuma ho pen sanso na ngumasua asuya ye enenso wa ye dwuma e ho pen ye swafo a wo hwe ngomasua ho nsam so ni nyina wa ye bi pen ye mame kan ye ho NDC penimfo a wa mo nyina e ka mampani ho e ba ye e bi edi ade ye mame e ka ho ye mame beti body dress mommy e mo akwaba no an ye de e ma ye ho e da mo nyina se eni die ahofamba ene odo ya moda na di e de kire asanteman odoma nkomanto ne boasi enhiramo said ye wura bia wosre enkabo mu yedie ne nkankro wosre ma na santeman no wosre magana efrisa sante eka Ghana ho enti eka santeman na aka Ghana nyina to wosre de magana nyina se ye nyina ye betena asomdwie odo ene kroye mo ne yetimi aboa magana afa ne ntampa efra
na manogusu ebubo edi empenimfo a wamane Ghana mampani ba ye no bi NDC dwomtenani e wasantimantem ha makacho so wuhia na aka na Akwasi a obi anim no na chese ye kwa no afi owura Osei Mensa first regional chairman edima NDC Council of Elders chairman for Ashanti region owahanemom on Monyamfo Samuel Yaw Adusei kane osofo abedi akira na ohwe enyuma ene adanse ho nsam so ode odo abebodom ye nyina ye di ade on Monyamfo John Alexander Akon kane asante mantamu suafo enono on Monyamfo Samuel Sapon kane asante mantamu suafo afenso National Vice Chairman Edima NDC amanyokio no sanso ena obinfo ena oraire Mary awisi ewa ha obinfo Peter Boma Otukuno ono ne pani kwankyerefo a wo hwesa ayonko fama pani nkitahodie mapa ebekoso ewo NDC amanyokio no mo ora adubofo empanimfo ya wonom ehwe etoto NDC amanyokio no se bibia bekoso toti eboa etutufo no e papa yi oka ho be enyina ayade kane ade kan ade edikan emfiempino ene aduenu enum ayedie twedi ampon nananom ahom ni aham nananom samanfo wo munyina boa gina ye nyina ye chie gina Ghana chi yakosina nim koto oba bibia wi asomdwe mu ana kire se eye wo se edinti nyamama se ade kane empanimfo nyina aba ayedi no fefefe Yasama agrorina enafam agrorina enafam yasama pi yama agrorina enafam na ha anyadi aman afei and Opemsuo ebema mampai akwaba agofoma no yasamo an kuntabia enkofom do wasapom kuntabia enkofom mapani aswati say the crop as I go to Hennessy no. I said ne ade di kan tna se mo ho se mapani wana pa funyina aduru ha amane akwanso otu ono ane ba nkwansa hen ma hen na chame se amane akwanso di kan ma na kwa ba ye se na ma na kwa ba ibu ahemfo ne bi se yenkoma obampani akwaba isabri nananom ena ekoma obampani His Excellency John Dramani Mahama akwaba se de amamre ene amane etie no se oba ade asia amamre ene amane ene edidi dwuma ti se de obampani eba ye obekokochia omam Opemsuo se tu abebio no na mamre ni amane ye kwa so no esese okokoma na kwaba eno nti nananom ena ekoma Ghana mampani His Excellency John Dramani Mahama akwaba no Opemsuo TV Opemsuo radio ena asugusu a utie wani asugusu a wo hwe no edede ekoso ewo Akwasidae aidi kan no mawo sepentu jampa otu adua ne bo mu ade de no de bedi ade kan ne nebru otu for odumase
What's up, Betty Montpellier Swati. Said the Kotoko. Said the Urasia no. Also, my penny do Hanmoa. Amanya Kwanso, the Bersu. Snap Pantumi, you know. Back label, Pantumi, you know. That's the man of Cabano. Now, Sebe, Yade Rasi. Now, so my penny do hey. It was a Nancy, a big acrobaca. Smash away, they do Hano. A man of Kine also the two Sebe Santa Main. Did you say? Omo penisi ekwanda ho oso odase edikan so udin sa freku anu edikan omo penisi wadamase every day, a rock barman here. Now, your chance, no, you might din no penny 7 months or so. Come as Santa Martino, it's you know, says the Nasi. That's your brew. This is the official delegation of His Majesty Rotom 482, the second. Yes, someone, Mama, and your dean. I go for money na drum singing and not from a fay and a Mampai John Dramani Mahama and he ain't a Babacasa. Yama aha anyadi afei ada tapaba hene nana adusai atruwampem the first Obacha, His Excellency the President of the Republic. Aha abedi adamayen. Sanse enche. Amampai John Dramani Mahama. Eni ebedin komo kakra ewo ha. And he's here to celebrate Akwasidae with us, together with a huge delegation, which include the chairman of the NDC, Honorable Johnson Asirin Ketia, the Ashanti Regional Chairman, Chairman Augustus Nanakwesi, and the Ashanti Regional Minister Designate, Dr. Frank Amakohine. Indeed, he came along with the business luminary, Mr. Ibrahim Mahama, COP retired, Nathan Kofi-Boakye, Director of Operations at the Presidency. We have the Honorable MP4, Aswasi Honorable Muntaka Mohammed, I like that. We also have the Deputy Defense Minister, former Deputy Defense Minister, Honorable Kenna J, and the former Mayor of the Kumasi Metropolitan Assembly, Honorable Kojo Bonsu. We also have Dr. Samuel Sapon, former Regional Minister, former Mayor
all here in Ashanti region. The first regional chairman of the NDC Council of Elders, Mr. Osei Mensah, also here. My good friend and brother, King Zuba. Well, thank you for your service and your dedication to Asanteman. Yeah. Indeed, all the 7 MPs of the National Democratic Congress in Ashanti are here represented, especially Honorable Yakubu Mohammed, MP for Ahafano Southeast, and Honorable Abdul Salam, MP for New Edubiase. We have Honorable Joseph Azuma, the MP for Adanse Akrofrom, and all the 7 MPs of the NDC in that historic elections that happened on the 7th of December 2024. Any moment from now, His Excellency, the President of the Republic, who is speaking to us. As I welcome Dr. William Atawusu, an entrepreneur, businessman, and a staunch member of the NDC. And I welcome the Canadian High Commission to Ghana, His Excellency Mariam Montrat is also our special guest, and a special guest to His Majesty Otumfuo Osei Tutu II. Her Excellency Mariam Montrat, the Canadian High Commissioner to Ghana. Your Majesty, Nananam, distinguished ladies and gentlemen, I present to you the President of the Republic, the Commander-in-Chief of the Ghana Armed Forces, the nation's builder, His Excellency John Dramani Mahama. Your Royal Majesty Otumfuo Osei Tutu
the second king of the Asante Kingdom, our chiefs and elders, our queen mothers, members of parliament, ministers of state present, political party representatives, citizens of Asante, all Ghanaians assembled here. I want to wish you a happy Akwasidae. Nana, yenim se Akwasidae a yedi eno enedi kan ewo afefoforo a yewra mu yi. Nti mesrɛ sɛ ɛho hyira ɛma otumfo nyɛ kɛse na Asante man so nyɛ kɛse na yenya nkɔsoɔ. This Akwasidae being the first for the year is also the first after the momentous inauguration ceremony that was held at the Black Star Square recently, that saw power transferred smoothly from one outgoing political party to another. It is not by accident that this inaugural ceremony was very well attended by Ghanaians of all walks of life and also by many heads of states from across Africa and other parts of the world, and also heads of international diplomatic missions. This smooth transfer of power from the MPP administration to the new NDC administration was acclaimed by the whole world, and it has cemented the credentials of our dear nation Ghana as the beacon and model of democracy, not only in Africa, but in the rest of the world. We must be proud as a nation of the acclaim that we have received, and we must work arduously to defend the peace and progress of our nation. Our democracy might not be perfect, but I believe that in the last 32 years, we have proved to the world that we're willing to work to create a perfect democracy for our country. Your Royal Majesty, our nation, Ghana, is facing a dire economic crisis. While this is not the first time that we have been in such a crisis, this particular crisis, characterized by a high rate of inflation, macroeconomic instability, a depreciating currency, and above all, a debt default which has shut us out of the international credit market, is a more daunting challenge than we have ever experienced in our history. Your Royal Majesty, as President between 2013 and 2017, we faced macroeconomic instability. And I remember that at the time, some of the times we had obstacles in our way of bringing stability to our economy and restoring economic growth. I had the privilege of calling on you to use your influence and diplomacy to smoothen the path so that it could open up the path towards prosperity and progress. And at the time, anytime I called on you, you did not hesitate. And I wish to thank you for the cooperation that I enjoyed with you at that time, and to
publicly acclaim and acknowledge that some of the economic progress that we achieved in that period was due to the work that you did. Your Royal Majesty, as we have inherited a difficult economic situation, I'll be calling on you again from time to time. And I know that when I call on you, you will not hesitate, so that we can work together to put our nation, Ghana, back on its feet. Your Royal Majesty, when I was president, you and I worked on several projects here, not only in Kumasi, but in your kingdom, Asante. I remember we worked together on the KJTR market. We worked together on the Kumasi International Airport. We worked together to build many schools, which we call the E-blocks, in several areas of your kingdom. We worked together to expand access to health care by building hospitals, some of which we did not complete. We worked together to improve the road network in the whole of the Ashanti region using the Cocoa Roads program. We also extended electricity to many communities in Ashanti and also provided clean drinking water for many communities. Your Royal Majesty, lately I have heard you complain about the lack of development in the Ashanti region. And rightly so, because as you have said, Ashanti region is the second most populous region in the whole of Ghana, and Kumasi is the second largest city. And as you rightly noted, in every country, the second largest city is equipped and developed almost as close as the first city, because in the event of crisis or invasion or war, government must be able to retreat to another city where it can function in order to safeguard the country. And so I agree with you. That the development of Kumasi as the second largest city is something that we must take seriously. And I pledge that I'm going to work with you so that we can achieve this. There are many projects that have been left uncompleted. The Sewa Hospital is not operational because there's no electricity, there's no water, and the road to the hospital has not been constructed. I wish to assure you that we will tackle it immediately. And make sure that we can open the doors of that hospital so that it will ease the pressure on Okomfo-Anokye. We need to move some of the patients from Okomfo-Anokye to Sewa so that we can empty the infrastructure in Okomfo-Anokye and do the renovations that are necessary. It is difficult to do the renovations of Okomfo-Anokye when the hospital is working at full capacity. And so, Nana, I assure you that we will work together on that. During my administration, we decided that there was the need for a second military hospital. The importance of military hospitals is that they are emergency hospitals that provide health care at all times to the public. And so there are cases where we have had misunderstandings with our doctors and nurses when there has been a strike and the public hospitals are closed. The military hospitals always remain open as emergency hospitals. And that is why we decided to build the second military hospital here in Asante in Afari. It was in an advanced stage of completion, but unfortunately, it has been abandoned, and for 8 years now, it has not been completed. I assure you, we're going to accelerate work on the second military hospital in Afari and open its doors so that it can serve the people of Asante. Your Royal Majesty, I want to take this opportunity to thank the people of Ghana for the confidence reposed in me and the NDC in electing us to government.
I know that your expectations are very high. And I know that the challenge that we face are very daunting. But I can assure you that we will do our best and will work our hardest to be able to overcome these challenges and make Ghana a better place for our children and our grandchildren. Your Royal Majesty, distinguished ladies and gentlemen, I want to use this opportunity to thank Asante Mine. Many might not consider this the stronghold of my party, but in this election, I believe that the confidence and the votes that Ashanti region gave us contributed to the overwhelming victory that I scored. And so I can assure you that you can count on me, and that when we are sharing the national cake, I'll make sure that Ashanti region gets its fair share. Your Royal Majesty, on this occasion, I wish you good health. I wish you long life. I wish your kingdom, Asante Kingdom, progress, and may the good Lord continue to bless our homeland Ghana and make it great and strong. Thank you very much. God bless you. The President of the Republic, His Excellency John Dramani Mahama, in a profound statement, a more fulfilling promise, and a remark of unity and peace. Thank you, Your Excellency. Thank you for your assurance, and we thank you for your message of hope. The nation's builder, Ajumara, Ghana need us all, His Excellency John Dramani Mahama. Hello. Hello. Ghana Omampene Onumunyamfo, His Excellency John Dramani. Ana ode anisama atudano edinkano omayewura adatoche omanetinkwa ose unyankumpon enhira ahoden ngwatenten ade amano ose kaneno na onono edi ngutaho bibia ni na oben no a bibia na santopa na ewura etuho adamon na ogidie ene daso se nyonye ne kaneno fegura de ebekọ enimu asen kaneno ebra kajetia Dubai eba no one yewura di ngutaho pi Nana Prampa Udika Mushain Akane Sikumase International Airport no. And also on a you ready Gutawa Akwampi wa honwa no so yeah. Na niya maybe honwa Akamukakra I will say Santamai Hena Nimu Kwan say Obesain Aya Abua Nania Obeya Ebe Yebiano when you rabidi Gutaho Amasani Bana Akoso, ebine ayasabia. So we are at the ano, the piano and any HNA ya. Ababua, Ama, it must soon have come for notice or no, Aberform. I said, for Ayasabia, military hospital. I know so, a Shasiano, and so at Yakam. Or I say, and also a Bayer, a Juma, and any HNA. Thank you very much, of our Bossy and Ponsam. We have here the Apostolic Nuncio to Ghana, the Pope's representative to Ghana, His Excellency, Most Reverend Julian Kabori, and is here to represent the Pope, Pope Francis, the Pontiff of the Roman Catholic Church. Walking elegantly on the red
carpet is Dr. Kweku Otin, President of Angel Group of Companies, who has already paid homage to His Majesty Otumfuo Osei Tutu II, and now on his way to pay homage and exchange courtesies with the President of the Republic, His Excellency John Dramani Mahama. Dr. Kweku Otin is the President of Angel Group, the founder and the CEO of Angel Group. Once again, we welcome the Canadian High Commissioner, Her Excellency Maria Montrad, who is also here to celebrate Akwasidae with us. She is a special guest of honor of this auspicious celebration on this 19th day of January 2025, marking the first Akwasidae of the year. Hello. We welcome the Asantuma Council of North America, Akona, and their donation to heal Kofonochi projects. Hello, Kwame Stoho. Simabese, Yunumina, Naman Pohine, La Sebre, Sebo Subija, Iranai, now Kabikakra. See, Luminity, my best, my baby, Numbi. We recognize the presence of Dr. Caesar, who has been frequent here and who have been serving the kingdom with diligence. Dr. Caesar, we thank you. As I introduce to you products from Budukwan Food and Beverages. Budukwan Food and Beverages. I don't know say Opemsuo ewo company kese yeye fruits. Yeye mango mango. Yeye anka. Na company edi Budukwan. Na ene ebaye yeye bi anonom nti wotutu woni na se ebi sonsa na odi asada nyina ema Opemsuo. Now the red carpet to pay homage to His Majesty is the daughters of glorious Jesus, the evergreen daughters of glorious Jesus. They have been singing to the King since 1999. And we thank you, daughters of glorious Jesus. Kwame, so Bujo Kakra, Fena, da Sebre, or Sebonsu, Laman Pony, Bijay Ranem, Kasakakra. Your Excellency, the President, and now I'm going to add an adjective. Our Excellency, the precious Excellency, in the name and on behalf of Our Majesty, Illustrious Majesty Otumfuo
I welcome you to the great kingdom of Asanteman. Opemsuo wishes you to hear and know that today's visit constitutes the first that you've made to our kingdom after becoming, by the enabling constitution of Mother Ghana, our precious president of Mother Ghana. This momentous occasion, we would like you, please, to remember always that all the undertakings and the promises that you've made over the air, of the record, in quiet tete-a-tete, in quiet chambers, on friendly lines, please, in the name of Opemsuo, publicly now, I implore you to fulfill all your promises to us in the great Ashanti Kingdom. And we have trust in you, absolute trust in you, that you shall not let us down. All the ongoing developmental projects within the kingdom, not only in Kumasi, but spread over the rest of the kingdoms, like your own brother's kingdom, Mampo. You won't let us down. You will be able to stress and encourage your respective ministers. You are engaging at the moment. What we know is that we are streamlining the number of the ministers, ministerial posts you are creating. But we trust that those who matter and whose schedule of duty devolve in developmental projects, you should always remind them that Asanteman should be number one, because now you are our precious president of Mother Ghana. So once again, time is fast spent. You had a lot of engagements. And now, from here, Opemsuo has just beckoned to me on the quiet that some sumptuous lunch is waiting for you behind us over there. So I won't drag on. I thank you. But lastly, please, we welcome you belatedly, and we appreciate your presence over here. Thank you, sir, and our precious president, you dutifully welcome, sir. Thank you. Dasabre Osei Bunsu II, the Omanyene of Asante Mampo. Thank you, Dasabre. And I like the part that says, sumptuous lunch is waiting. Ebesremo say yura peje ni mupe ebe chioma penyi chira nanu nyina awia. Se wonananum ye cheka da mamo. Obia hwese obeba na yura onuma penya transfer no ehum nyina mo wase na bibia kama. Ene da na esonko kura tumuhye no nso. Na yura chiamo wi na chioma penyi wi no betrans kofi pe na no nyina eba ho. Obia be transfer na no penya transfer. As Obia, they say, Obia, you will never fair. There's a royal banquet waiting for Nananum, and indeed, a royal banquet in honor of His Excellency John Dramani Mahama. I like that part that says, sumptuous. We shall be waiting, wining and dining with true great personalities. His Majesty Opemsuo II and His Excellency John Dramani Mahama. If you're part, or if you should be part, you should count your blessings and name them one by one. Once again,
I express my appreciation to Nana Ajiban Prempe, Ambassador Ashim Morton, the founder and the CEO of Millennium Excellence Awards. Afrobia fa bi tu yi kotokone e be peje numu. Samre ya to peje numu anu no. Na obia nyina wo ba chi a obia bana kwase sisi no no. Tu peje numu anu no. His Majesty will greet all the paramount chiefs and all the traditional leaders, including His Excellency the President of the Republic, as we all await the sumptuous meal. Wow, yummy, yummy. Flamboyant daughters of glorious Jesus, evergreen daughters of glorious Jesus, they have been in the gospel industry well over decades. They sing like angels, the daughters of glorious Jesus. Cynthia, Edna, Monica, the bond is great. We thank you, the Canadian High Commissioner to Ghana, Excellency Marianne Montrat, and the Apostolic Pronunciation to Ghana, Most Reverend Gillian Kabori. Hello. First time I've seen Elizato here to celebrate Akwasidae. Times have changed. We thank you so much, Your Excellency, the President of the Republic, the Commander-in-Chief of the Ghana Armed Forces. We thank you for your gracious presence here, and the Chairman of the NDC, Honorable Johnson Nasiri Ketia, the Regional Chairman Nana Kwesi, the Ashanti Regional Minister Designate, Dr. Franco Ofosuhene, Amakohene, the Ashanti Regional Minister Designate, Dr. Frank Amakohene. Thank you so much, Mr. Andy Okra and Mr. Kwame Awadako. And the man with many accolades, the MP for Aswase, Honorable Muntaka Mohammed Mubarak. Thank you. The Director of Operations at the Presidency, COP Nathan Kofi-Wache, retired. We thank you. Honorable Kojo Bonsu,
and Dr. Samuel Sapo. Our gracious mother, Honorable Betty Molde Drusu, and our gracious father, Dr. Joshua Labi. Indeed, they say every doctor or every professor is a doctor. This has been the Akwasidae for the year. The first Akwasidae for the year 2025. The last Akwasidae for the year will be on the 21st of December 2025. And in between, we have 8 Akwasidae to be celebrated here at the Manshia Palace. So in this year, we have 9 Akwasidaes in the year 2025, which we have celebrated the first one. So we are left with 8. And indeed, the last one will be on the 21st of December. And that will also be the Akwasidae Kessie. Sabre Yera Amanimoso said your tomb for Chamidi to Jano. Watchia will be ansem and then he will be a Wojina Abutra Quinso na Inshranwa no watch Mayeno. Some Akase Ayade Kane ye Bananima Bejin Inshira ye Babeje ne Hompa Ibo and then he baby I will be a Jinahosa. And come back fin her and then come back ni mo hanso every sabambo for the mau kwan na young connoisseur boko Opemsuo echia will be a edinishira amano na fe ye de akọ yenwuma so ye de akọ ye fie mo ye de akọ ye busua mo ye de akọ ya henie ene ya hema di mo enti eya botre said ye kwame kaye no ade ye nkono afimo ade no so de toso nkono bia ya de kese enti said ye ahyase ye kokro no sa na wiye nso enim se na nanomada roma ono mbegina ye chie ma eno nso aye kese sa a chen seipu esre na nanom bambo ahoden enkwatenten se bre no besto na atu ye nyina ye nyina ya san ba bedi ho dance ye ya mamu nyina ade toche
May I know?